atemufoɔ ti baako. Na Yoshua wuo atiri no, Israelfoɔ bisaa Awurade sɛ, Yemu hwan na wontu kane ne Kenafoɔ nkɔko. Na Awurade kaa sɛ, Yuda ntu hwɛ, mede asase no mahyɛ ne nsa. Na Yuda ka kyerɛ ne nua Simeon sɛ, ɛne me nkɔ me kyɛfa mu na ɛne Kenafoɔ nkɔko. Na me nso me ne wo bɛkɔ wo kyɛfa mu. Na Simeon ne kɔe, na Yuda tu kɔe. Na Awurade de Kenaanfoɔ ne Perisifoɔ no hyɛɛ ne nsa. Na wokum nnipa 10,000 wɔ Besek. Na wohunu Adoni Besek wɔ Besek. Na wɔne ne koe. Na wokum Kenaanfoɔ ne Perisifoɔ no. Na Adoni Besek dwanee. Na wotii no kɔkyeree no. Na wotwitwaa ne nsa ne ne nan kokurumuti. Ɛna Adoni Besek kaa sɛ, Ahemfo aduoso a wɔn nsa ne wɔn nan kokurumuti atwitwa tase me pono ase. Sɛdeɛ meyɔe no, saa ara na Onyankopɔn ahyɛ me anan mu. Na wɔde ne baa Yerusalem. Na obewu wɔ hɔ. Na Yudafoɔ no bɛnee Yerusalem koe. Na wɔfae. Na wokum wɔn krantaa no. Na wɔtoo kuro no mu gya. Ɛno akyire no, Yudafoɔ no sanee. Na wɔne Kenaanfoɔ a wɔte bepɔ soɔ ne anaafoɔ fam asase soɔ ne po ho mpaprɛ soɔ no kɔkoe. Na Yuda sim kɔɔ Kenaanfoɔ a wɔte Hebron no ho. Nso akane no na Hebron din de Kiriat Aba. Na wokum Sisai ne Ahiman ne Talmai. Na wofiri hɔ kɔɔ Debefoɔ no ho. Akane no na Debe din de Kiriat Sefer. Na Caleb kaa sɛ, deɛ ɔbɛbɔ Kiriat Sefer na ɔbɛfa no, mede me ba Aksa bɛma no aware. Na Caleb nua kumaa Kenas ba Otniel kɔfae. Na ɔde ne ba Aksa maa no aware. Na ɔbaa no kɔɔ Otniel nkyɛn no, ɔhyɛ Otniel sɛ ommisa n'agya Caleb hɔ asase bi. Na ofiri n'afunumu so sii fam. Na Caleb ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ma me akyɛdeɛ bie, na anafo fam asase na wode ama me, na ma me mmasuo nso. Na Caleb maa no atifi mmasuo ne anafo mmasuo. Na Mose ase, Kenini no ma, ne Yuda ma firi nkyirinsua kuro no mu foro baa Yuda sra ɛwɔ Arad anafo fam no so, na wɔkɔtenaa ɔman no mu. Na Yuda ne ne nua Simeon sim kɔe kokunkum Kenaanfoɔ a wɔte Sefat no. Na wɔsɛe no pasapasa, na wɔfrɛɛ kuro no din Homa. Na Yuda kɔfaa Gasa ne ne hyeɛ ne Askelon ne ne hyeɛ ne Ekron ne ne hyeɛ. Na Awurade dii Yuda akyi na odii bepɔ no so. Na Monsefoɔ no deɛ, wɔanya wɔn atuyɛ. Ɛfiri sɛ na wɔwɔ dadeɛ nteaseɛnam. Na wɔde Hebron maa Caleb, sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na otu Anak ma baasa no firi hɔ. Na Yebusifoɔ a wɔte Yerusalem no, Benyaminfoɔ no antu wɔn. Na Yebusifoɔ no ne Benyaminfoɔ no atena Yerusalem di beduru nara. Na Yosef fie nso foro kɔ Betel. Na Awurade dii wɔn akyi. Na Yosef ma no soma ma wɔkɔsraa Betel. Akane no na kuro no din de Lus. Na asraafoɔ no hunu ɔbarima bi a ofiri kuro no mu. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, hyerɛ yɛn kuro no mu ahyɛneɛ, na yɛne wo bɛdi no adɔeɛ so. Na ɔkyerɛɛ wɔn kuro no mu ahyɛneɛ. Na wɔde nkrantaa no bɔɔ kuro no. Na ɔbarima no ne n'abusua nyinaa deɛ wogyaa wɔn. Na ɔbarima no sim kɔɔ Hetifoɔ asase so kɔkyekyeree kuro. Na ɔtoo ne din Lus. Ɛno no ne din de besi nnɛ. Na Manase antu Besian ne ɛho nkuraa, ne Tanak ne ɛho nkuraa, ne Dor ne ɛho nkuraa, ne Yibleam ne ɛho nkuraa, ne Megido ne ɛho nkuramufoɔ. Ɛno nti Kenaanfoɔ no tumi tenaa asase yi so. Na Israel ho yɛɛ den no, wɔmaa Kenaanfoɔ no de ɔsom adwuma yii toɔ. Na tuo deɛ wɔantu wɔn. Na Efraim antu Kenaanfoɔ a wɔte Geser no. Na Kenaanfoɔ no tenaa wɔn mu wɔ Geser. Na Sebulon antu Kitronfoɔ ne Naholorfoɔ. Na Kenaanfoɔ no tenaa wɔn mu. Na wɔmaa wɔde ɔsom adwuma yii toɔ. Ase antu Akofoɔ, ne Sidonfoɔ, ne Ahlab, ne Aksib, ne Helba, ne Afik,
ne Rehob. Na Asefo no tena Canaanfo a wɔte asase ne soɔ no mu, na wɔantu wɔn. Naftali antu Bet-Semesfo ne Bet-Anatfo, na wɔtena Canaanfo a wɔte asase ne soɔ no mu. Na Bet-Semesfo ne Bet-Anatfo no de ɔsom adwuma yii wɔn toɔ. Na Amorifo no kaa Danfo no kɔɔ bepɔ no so, na wɔamma wansane ansi mɔnseɛ. Na Amorifo no tumi tenaa Heros bepɔ so wɔ Ayalon ne Salbin, nanso Yosef fie nsa yɛɛ wɔn so den, na wɔde ɔsom adwuma yii toɔ. Na Amorifo hye firi Akrabim aforoyɛ, efiri Sela rekorɔ no. Atemufo timienu. Na Awurade bɔfoɔ firi Gilgal baa Bokim bɛkaa sɛ, miyi mu firi Misraim, na mede mo baa asase a mekaa ho ntam mekyerɛ mo agyanom no so. Na mese, meremmu me ne mo ntam apam no so da biara da. Na mo nso, mo ne asase yi sofoɔ mpam apam biara. Mumubu wɔn afɔrebukyia, nanso moantie me ne. Ɛdeɛn na moayɛ yi? Na maka nso sɛ, merempamo wɔn mo anim, na wɔbɛdane nkasɛɛ ama mo, na wɔn anyame adane mo fidie. Na Awurade bɔfoɔ no kaa nsɛm kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa no, ɔman no maa wɔn ne so sui. Enti wɔfrɛɛ hɔ sɛ Bokim, aseɛ ne asufoɔ, na wɔbɔɔ Awurade afɔdeɛ wɔ hɔ. Na Yosua gyaa ɔman no kwan maa Israelfoɔ nyinaa kɔɔ wɔn agyapadeɛ so kodii asase no so. Na ɔman no som Awurade, Yosua nna nyinaa, ne nna a mpanimfoɔ a wonyini kyɛree Yosua akyiri nyinaa, na wohunu Awurade nnwuma akɛseɛ a ɔyɔm a Israel no nyinaa wɔ hɔ no. Na Nun ba Yosua, Awurade akoa no wuyi, na wadi mfirinhyia 110. Na wosiee no n'agyapadeɛ hyeɛ so wɔ Timnat Heres, Efraim bepɔ so, Gas bepɔ atifi fam. Na ɔboaboa awɔ ntoatoasoɔ no nyinaa nso ano kaa wɔn agyanom ho. Na awɔ ntoatoasoɔ foforo dii wɔn akyi sɔree, nnipa a wonim Awurade no yɔe a ɔyɔm a Israel no nso. Na Israelfoɔ no yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne, na wɔsom Baalim, na wogyaa Awurade hɔ, wɔn agyanom Nyankopɔn a oyii wɔn firi Misraim asase soɔ no. Na wokodii anyame foforo a wofiri aman a wɔatwa wɔn ho ahyia no mu no anyame akyi, na wɔsɔree wɔn, na woyii Awurade abufuo, na wogyaa Awurade hɔ kɔsom Baal ne Astarot. Na Awurade bu fuw Israel, na ɔde wɔn hyɛɛ afomfafoɔ nsa, na wɔfom wɔn fae. Na ɔtɔn wɔn hyɛɛ wɔn atamfo a wɔatwa wɔn ho ahyia no nsa, na wɔantumi annyina wɔn atamfo anim bio. Baabiara a wofiri korɔ no, na Awurade nsa ne wɔn di ne bɔne, sɛdeɛ Awurade kae, ne sɛdeɛ Awurade kaa wɔn ntam no, na wɔn ho hiahia wɔn papaapa. Ɛna Awurade memaa atemmufoɔ soɔ maa wɔgyee wɔn nkwa firi wɔn afomfafoɔ no nsam. Na wɔn atemmufoɔ no nso, wɔantie wɔn, na wodii anyame foforo akyi adwamammom. Na wɔsɔree wɔn. Ntɛm ara na wofiri kwan a wɔn agyanom nantee so tiee Awurade mmaransɛm no soɔ, na wɔn deɛ wɔanni so. Na sɛ Awurade ma atemmufoɔ so ma wɔn a, ɛnneɛ Awurade di ɔtemmufoɔ no akyi, na ɔgye wɔn firi wɔn atamfo no nsam, ɔtemmufoɔ no nna nyinaa. Efisɛ wɔn ahafoɔ ne wɔn taafoɔ anim apinisie no nti, Awurade yam hyehyee no. Na sɛ ɔtemmufoɔ no wu a, wɔsane wɔn akyi, na wɔsɛe sene wɔn agyanom, di anyame foforo akyiri, som wɔn sɔre wɔn. Wɔannyae wɔn amumuyɔ ne wɔn kɔnseneyɛ kwan so nanteɛ. Na Awurade abufuo dɔre tiaa Israel, na ɔkaa sɛ, sɛdeɛ ɔman yi ato m'apam a mehyɛɛ wɔn agyanom, na ɔntie me nne yi. Me nso merenkɔ so mentu amanaman a Yesu awugyaa wɔn no mu biara bio wɔn anim. Na wɔde wɔn asɔ Israel ahwɛ sɛ ɔbɛhwɛ Awurade kwan no anante so, sɛdeɛ wɔn agyanom hwɛeɛ no, anaasɛ ɔrenhwɛ. Enti Awurade gyae amanaman no koom, na wɔantu wɔn ntɛm, na wɔamfa wɔn anhyɛ Yosua nsa. Atemmufoɔ ti mmiɛnsa. Na yenum ne amanaman a
Awurade gyae wɔn sɛ ɔde bɛsɔ Israel wanhunu Canaan ko no biara no nyinaa ahwɛ no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Israel awɔ ntoatoasoɔ no behunu akodie, na wakyerɛ wɔn a akane no na wonnim no. Filistifoɔ ahemfo baanum no ne Canaanfoɔ ne Sidonfoɔ ne Hewifoɔ a wɔte Lebanon bepɔ soɔ de firi Baal-Hermon bepɔ ho kosi Hamet ahyɛneɛ no nyinaa. Na wɔtenaa hɔ, na wɔde wɔn asɔ Israel ahwɛ, de ehunu sɛ wobetie Awurade mmara nsɛm a ɔnam Mose nsa so hyɛɛ wɔn agyanom no anaa. Na Israelfoɔ no tenaa Canaanfoɔ, Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ no mu. Na wɔfefaa wɔn mma wareware, na wɔde wɔn mma memaa wɔn mma aware, na wɔsonsum wɔn anyame. Na Israelfoɔ no yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na wɔn werɛ fii Awurade wɔn Nyankopɔn, na wɔkɔsom Baalim ne Asera nnua. Ɛna Awurade abufuo dɛre tiaa Israel, na ɔtɔn wɔn hyɛɛ Mesopotamiahene Kusan-Risataim nsa. Na Israelfoɔ som Kusan-Risataim mfirinhyia 8, na Israelfoɔ no su frɛɛ Awurade. Na Awurade maa ɔgyefoɔ bi so maa Israelfoɔ no maa no gyee wɔn. Otniel, Kaleb nua kumaa Kenes ba. Na Awurade honhom baa ne so, na obu Israel tɛn, na ofiri adi tuu sa. Na Awurade de Mesopotamiahene Kusan-Risataim hyɛɛ ne nsa. Na ne nsa yɛ Kusan-Risataim so den. Na asase no so dwuu mfirinhyia 40. Na Kenas ba Otniel wui. Na Israelfoɔ kɔɔ so yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade hyɛɛ Moabhene Eglon din tiaa Israel, ebisɛ wɔyɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na ɔboaboa Amon ne Amalekfoɔ ano kaa ne ho, na ɔba bekunkum Israel. Na ɔbɛfaa nkyerɛsua kuro no. Na Israelfoɔ som Moabhene Eglon mfeɛ 18. Ɛna Israel masu frɛ Awurade. Na Awurade maa ɔgyefoɔ bi so maa wɔn, Gera ba Ehud, Benyamin ni a ɔyɛ abenkum no. Na Israelfoɔ no de ayɛyɛdeɛ nam ne so kɔmaa Moabhene Eglon. Na Ehud yɛ sɛpɔ anofanu a ne tentene yɛ saama. Na ɔde bɔɔ n'akotade ase, ne jonku nifa so. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no kɔmaa Moabhene Eglon. Nso na Eglon yɛ onipa brane paara. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no maa no wiee no, ogyaa nkurɔfoɔ a na wɔsoso ayɛyɛdeɛ no kwan maa wɔkɔe. Na ɔno ara deɛ, ɔdane ne ho firi ahoni a ɛwɔ Gilgal no ho bɛkaa sɛ, Ɔhene, ɛwɔ ahuntasɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔse, Kom. na wɔn a wogyina ne ho nyinaa firi ne nkyɛn firi adi. Na Ehud baa ne nkyɛn, nso ɔno nko ara na ɔte n'abansoro mframadan no mu. Na Ehud kaa sɛ, Mewɔ Onyankopɔn asɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔsɔre firi n'adwa so. Ɛna Ehud tenee ne nsa benkum sɔɔ sɛpɔ a ɛwɔ ne jonku nifa soɔ no mu, de wɔɔ n'afuru mu. Na sɛpɔ dua no nso dii dadeɛ n'akyi hyɛnee mu. Na sradeɛ sram dadeɛ no so. Na wantwe sɛpɔ no amfiri ne yafunu no mu, na epue firi akyire. Na Ehud firi adi kɔɔ abranaa so. Na ɔtotoo abansoro dan n'apono mu wɔ n'akyi. Na ɔtoo apratwom no mu. Na ofiri adie no, ne nkoa no ba bɛhwɛe. Na hwɛ, na watoto abansoro dan apratwom no mu. Na wɔse, Ebia okogya ne nan mframadan piam. Na wɔtwɛnee ara de kosii sɛ wɔn ani buiɛ. Na hwɛ, obiara anhini abansoro dan no pono no. Ɛna wɔfaa asafoa de hiniɛ. Na hwɛ, na wɔn wura da fam awu. Na wɔretwentwɛn wɔn aseɛ no, Ehud dwanee. Na ɔbɛsanee ahoni ne ho. Na odwane baa Seera. Na oduruiɛ no, ɔhyɛn totorobɛnto Efraim bepɔ so. Na Israelfoɔ no ne no sane firi bepɔ no so. Na odii wɔn anim. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montu mmirika nim akyi, ɛfiri sɛ Awurade de mo atamfo Moabfoɔ no ahyɛ mo nsa. Na wɔsane dii n'akyi. Na wɔkɔfaa Yordan atware a wɔde kɔ Moab no. Na wɔamma obiara antwa. Na saa brɛ no wokunkum Moab mmarima bɛyɛ 10,000. Mmarima akatakyi ahoɔdenfo ara nko. Na wɔamma obiara amfiri mu. Na wɔbrɛɛ Moab ase da no ara, Israel nsase. Na asase no so dwuu mfirinhyia 20. Na n'akyiri no, Anat ba Samga na ɔde nantwika poma kum Filistifoɔ mu nnipa 600, na ɔno nso ɔgyee Israel.
Atemufoɔ T9 na Israelfoɔ no kɔɔ so yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Nso na Ehudawu. Na Awurade tɔn wɔn hyɛɛ Kanaanhene Yabin a odi hene wɔ Hasor no nsa. Na ne safohempani ne Sisera. Na ɔte Haroset Hagoyim. Na Israelfoɔ su frɛ Awurade. Ebisɛ na ɔwɔ dadeɛ nteaseɛnam 900. Na ɔhyɛ Israelfoɔ so denden mfe 20. Nso odiyifoɔ baa Deborah a ɔyɛ Lapidot yere na obu Israel atɛn saa bere no. Na ɔte Deborah tirisua ase. Rama ne Betel ntam. Efraim bepɔ so. Na Israelfoɔ foro baa ne nkyɛn sɛ ɔmu wɔn atɛn. Na ɔsoma ma wɔkɔhyia Abinoam ba Barak firi Kedes Naftali bae. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ hyɛ na Awurade Israel Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ, kɔ, pinkyɛ Tabor bepɔ. Na fa Naftalifoɔ ne Sabulonfoɔ mu mmarima mpem du ka wo ho. Na mɛtwetwe Yaben safohen mpanyin Sisera ne ne teaseɛnam ne ne dɔm bebree no aba wɔn nkyɛn Kison nsinua. Na mede no mahyɛ wo nsa. Na Barak ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ wo ne me bɛkɔ a, ɛneɛ mɛkɔ. Na sɛ wo ne me renkɔ a, ɛneɛ merenkɔ. Na ɔkaa sɛ, Kuro na me ne wo bɛkoro. Nanso ɔkwan a worekɔ yi so animonyam renyɛ wo ara wo deɛ. Na wɔbaa bi nsɛm na Awurade atɔn Sisera ahye. Na Deborah sɔree. Na ɔne Barak kɔɔ Kedes. Na Barak ma wɔkɔpae hyiahyia Sebulon ne Naftalim baa Kedes. Na nipa mpem 10 dii ne nan so foro kɔe. Na Deborah nso ne kɔe. Na Kenini Hebe atwe ne ho afiri Kenifoɔ a wɔyɛ Mose akonta Hobab ma. Na wati mu akoduru dupɔn a ɛwɔ Sinam a ɛbɛn Kades no ho akosi ne ntomadan. Na wɔka kyerɛɛ Sisera sɛ, Abinoam ba Barak aforo kɔ Tabor bepɔ so. Na Sisera ma wɔkɔpae hyiahyia ne nteaseɛnam a ɛyɛ dadeɛ nteaseɛnam 900 no nyinaa ne ɔman a wɔka ne ho nyinaa de firi Haroset Hagoyim baa Kison nsunua. Ɛna Deborah ka kyerɛɛ Barak sɛ, Sɔre, na ɛnɛ ne da a Awurade de Sisera ahyɛ wɔn nsa. Ɛnyɛ Awurade na ɛto di wɔn anim yi. Ɛna Barak sane firi Tabor bepɔ soɔ, na nipa mpem 10 dii n'akyi. Na Awurade yɛɛ Sisera ne ne nteaseɛnam nyinaa ne ne dɔm mu no nyinaa basabasa nkrantaa no wɔ Barak anim. Na Sisera firi ne nteaseɛnam mu sii fam dwanee ne nan mu. Na Barak kyi nteaseɛnam no ne dɔm no koduru Haroset Hagoyim. Na Sisera dɔm nyinaa totɔɔ nkrantaa no, anka baako mpo. Na Sisera de ne nan dwane kɔɔ Kenini Hebe yere Yael ntomadan mu. Ebisɛ asomdwie wɔ Hasor hene Yabin ne Kenini Hebe fie ntam. Na Yael firi adi kɔhyiaa Sisera na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mane, miwura, mane bra me nkyɛn, nsuro. Na ɔmane baa ne nkyɛn ntomadan no mu, na ɔde kuntu kataa ne so, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ma me nsuo kakra me nom ɛ, na sukɔm de me. Na ɔsanee nufusuadeɛ ano maa no nomoe, na ɔkataa ne so, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Gyina ntomadan no pono ano, na sɛ obi ba na obisa wo sɛ obi wɔ hɔ anaa, waka kyerɛ no sɛ daabi. Ɛna Hebe yere Yael faa ntomadan no pɛɛwa, na ɔfaa sae kuraa ne nsam, na ɔkɔɔ ne nkyɛn brɛɛ, na ɔde pɛɛwa no kɔbɔɔ n'asontorom kosii fam, ebisɛ na ɔbrɛ nti wada hatee, na owui. Na hwɛ, na Barak reti Sisera, na Yael firi adi kɔhyiaa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Bra, na menkyerɛw ɔbarima a wɔrehyehyɛ no no. Na ɔbaa ne nkyɛn, na hwɛ na Sisera da hɔ awu, na pɛɛwa no tua n'asontorom. Na Onyankopɔn brɛɛ Kanaanhene Yabin ase da no ara wɔ Israelfoɔ anim. Na Israelfoɔ no nsa kɔɔ so yɛɛ den Kanaanhene Yabin so kosii sɛ wotuu no guiɛ. Atemufoɔ T9. Na Deborah ne Abinoam ba Barak too dwom da no ara sɛ, Sɛ Israel mu atitire dii wɔn anim, na ɔman no nso yii wɔn yam baeɛ nti. Munhyira Awurade. Ayɛmfo, muntie. Abrempɔn no munya aso. Me deɛ Awurade na mɛto ne dwom. Mɛto Awurade, Israel Nyankopɔn sɛnkuo dwom. Awurade, wofiri Sela baeɛ no, wofiri Edom asase so bɛneɛ no, asase wosoe. Ɔsoro nso tuae, mununkum nso tuae nsuo. Mepa popoo Awurade anim,
Sinai, wɔ Awurade, Israel Nyankopɔn n'anim. Anat ba Samga brɛ so, Yar brɛ so, atempɔ da mpan, akwantemfoɔ nante akwamfoɔ akontonkyi so. Asafohene sae Israel mu, wɔsae kosii sɛ me, Debora, mesɔree sɛ ɛna wɔ Israel mu. Wɔyiyii anyame foforɔ, ɛno na akodie baa kuro apono akyiri. Wɔhunu kyɛm ne pia Israel mu, nnipa 40,000 mu. Makoma da Israel atitiri a wofiri ɔman no mu yii wɔn yam baeɛ no so. Munhyira Awurade, mo a motete mfurum bereɛ afufuo so, mo a motete nkuntu a esum boɔ so, mo a monenam akwan so, monto dwom. Deɛ anka apraprefoɔ atie mu wɔ anomyɛ no, ɛhɔ ara na wɔnkamfo Awurade tenene. Ne ne soɔ tenene Israel mu, ɛno na Awurade man sane kɔɔ kuro no apono mu. Sɔre, ka wo ho, Debora. Sɔre, ka wo ho to dwom. Sɔre, Barak. Na fa wo nomum abinomba. Ɛno mu na nkaeɛ bi sane kɔtia atumfoɔ. Awurade man sane kɔtia dɔmmarima maame. Wofiri Efraim a wɔn hene mu ni dii Amalek soɔ. Wɔakyi na Benyamin baa wo manma no mu. Maka mu na mpanyin firi sane baeɛ. Na Sebolon mu nso, wɔn a wokura ɔsafohene baa. Na Isaka mu asafohene ka Debora ho. Na Isaka yɛ Barak okyiritaafo. Wotia ne nan mu kogu bonhwa mu. Ruben asuwa no na akoma mu pɔbɔ a ɛsoso wɔ. Adɛnti na wote nwamuo no ntam. Ritie akuakuo no mu menhyɛn. Ruben asuwa no ano na akoma mu mpepemu akɛseɛ wɔ. Gilead te Jordan agya. Na Dan deɛ, adɛnti na ɔne ahyɛnteɛ. Asɛ tempoano, na ne dɔnɔn ho na ɔteɛ. Sebolon yɛ ɔman a ɔde ne kra so a ɔwɔ hwɛɛ. Ne Naftali nso wɔ petee mu sorosorommea. Ahemfo ba bedi ako. Ɛno mu na Kana ahemfo bɛko Tanak, Magido asuo no ano. Wɔanya dwetɛ mfa so biara. Ofiri soro bedi ako. Nsoroma firi wɔn akwan so ne sesa koe. Kison asuo sesa wɔn koe. Tetedɔm asuo no. Kison asuo no. Mekra tietia kɔ wɔ ahoɔden so. Ɛno na apɔnkɔ na mmoro mu pempem fam Amerikatuo mu. Na hoɔdenfoɔ Amerikatuo nti. Awurade bɔfoɔ kan sɛ, monnome Maros. Dome na monnome emutifoɔ no. Sɛ wɔamedi amoa Awurade. Wɔamɛboa Awurade antia dɔmmani no. Onhyira Yaw, maamu, Kenini, Heba yere no. Onhyira no ntomadan mu, maamu. Nsuo na ɔresra nom. Ɔma no nufusuo. Kura fɛɛfɛ mu na ɔde nufusuo ne sradeɛ bae. Wɔtene ne nsa sɔ pɛɛwa mu. Na ne nifa kura a adwumayɛfoɔ sayɛ. Na ɔde bɔɔ Sisera fɛkyɛɛ ne ti. Ofitiɛ na ɔde bɔɔ n'asonturo mu. Ɔpono hwee ne naase daa hɔ. Ɔpono hwee ne naase. Deɛ ɔpono hweeɛ hɔ. Ɛhɔ na ɔhwee ase wuiɛ. Mpoma mu na Sisera na fa hwɛeɛ. Na otwa agyaadwo aniahuna kasa mu. Adɛn na ne ti ase anam akyɛre bɛ yi? Adɛn na ne nti ase anam nan ka akyire yi? Ne hotrafoɔ mu anyansafoɔ buaa no. Na ɔno nso gye ɔno ara ne nsɛm no so. Wɔrennya asadeɛ nkyɛ. Ababaa baako anaa bɛnum ma ɔbarima baako. Ntade a wahyɛ no aduro asadeɛ mma Sisera. Ntade a wahyɛ no aduro adi mu adwini asadeɛ. Mpane adwuma ntoma nwonwan ahodoɔ mmienu a ɛbɛkata me kɔn mu sɛ asadeɛ. Saa na ma watamfo nyinaa nsɛyɛ Awurade, na wadɔfo nyɛ sɛ owia a efiri n'ahoɔden mu. Na asase ne so dwo mfie 40. Atemufoɔ 9. Na Israelfoɔ yɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade de wɔn hyɛ Midian nsa mfie 7. Na Midian nsa yɛ Israel so den. Midian ti Israelfoɔ yɛ atu a ɛwɔ mepo mu ne abodan ne huntabea fae. Na sɛ Israel nya gu nneɛma a, na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no afra ba wɔn so. Na wɔbɛkyere wɔn so nsraban. Na wɔsɛe asase no so nnɔbae de koduru Gasa.
na wonya aduane biara ana odwan se nantwie se afunumu biara wo Israel na wode wo moa ne won tumadan ba na woba se ntutu mepiipa wone won yomania no na woba asase ne so besei no na Israel hojo Midian anim se na Israel fo sufre Erade na Midian ti Israel fo sufre Erade no Erade suma obarima diifo bi ma no ba Israel fo nchen na oka kire won se Erade Israel Nyankopɔn sienie me na me ma mofro firi Misrim baaye na me yi mu nkɔ afie mu na me gye mu Misrim nsɛm ne mo ahafo nyinaa nsɛm na me tu wɔn firi mo anim na me de wɔn asase me ma mo na me sɛ mo sɛ me ne Awurade mo Nyankopɔn Munsro Amorifo a mote wɔn asase so no anyame nanso mo antie me ne na Awurade bɔfo ba betena dupon a ɛwɔ Ofra ɛyɛ Abi Esene Yuas de no ase na ne ba Gideon repro ayo nsachi amena mu sɛ ɔde rehunta Midianfo na Awurade bɔfo no yi ne ho kyerɛ no na ɔka kyerɛ no sɛ Awurade di wachi wodɔ marima na Gideon ka kyerɛ no sɛ wo kyɛw nie mi wura sɛ Awurade di yɛ na kyiri a anka adan na yei nyinaa ato yɛn yi na ɛhen na nanwawade a yɛn agyanom ka yɛn sɛ Misrim na Awurade yi yɛn no nyinaa wɔ na afei Awurade apo yɛn na ɔde yɛn ahyɛ Midian nsa na Awurade dane n'ani kyerɛ no na ɔka sɛ fa wɔn yara kɔkɔgye Israel Midian nsɛm ɛnyɛ soma na masoma wo yi na ɔka kyerɛ no sɛ wo kyɛw nie Awurade ɛdeɛ na mede bɛgye Israel hwɛ masafo ahodwo Manase mu na me nso me ne akuma wɔ magya fie na Awurade ka kyerɛ no sɛ ampa medi wo akyi na wakum Midian sɛ onipa baako na ɔka kyerɛ no sɛ afei sɛ manya w'anim animonyam a ɛne ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ bi kyerɛ me sɛ ɛyɛ wo na wo ne me rekasa yi afei mfiri ha kosi sɛ mɛkɔma ba wo nkyɛn na mede ma yɛyɛdeɛ ma besi w'anim na ɔka sɛ mɛtwɛn akosi sɛ wobɛsan aba na Gideon kɔkɔsiesie abirekyireba ne ɛsikyirisam efa biako apiti ɛnam no ɔde hyɛ brifie mu na ɛho nsuo no ohwie gu asena mu na ɔde firi adi baa ne nkyɛn odupɔn no ase na ɔde brɛ no na Nyankopɔn bɔfo no ka kyerɛ no sɛ fa nam no ne apiti no gu ɔbotan a ɛwɔ ha yi so na ɛho nsuo no hwie gu na ɔyɛ ɔsa ɛna Awurade bɔfo no tenee poma a ekura ne nsɛm no de ano kaa ɛnam ne apiti no na ogya firi ɔboɔ no mu bɛhyee nam ne apiti no na Awurade bɔfo no firi n'anim kɔe na Gideon hunu sɛ ɛyɛ Awurade bɔfo no Gideon kaa sɛ aw Awurade Nyankopɔn afei na mahunu Awurade bɔfo anim ne anim na Awurade ka kyerɛ no sɛ asomdwe nka wo nsuro uringu ɛna Gideon sii afɔrebukyia hɔ maa Awurade na ɔfrɛɛ no Yahweh Salom aseɛ ne Awurade ne asomdwe ɛda so wɔ Ofra a ɛyɛ Abi Eserfoɔ deɛ no de besi nnɛ na ɛbaa sɛ anadwo no ara Awurade ka kyerɛ no sɛ fa wagya nantwinini a wɔtɔ so mmienu a wadi mfeɛ 7 no na kɔburi baa afɔrebukyia a ɛyɛ wagyadeɛ no na twitwa ɛho asera nnua no gu na si afɔrebukyia ma Awurade wo Nyankopɔn bepɔ a ɛyɛ din yi atifi sɛdeɛ ɛho nhyehyɛeɛ tie na fa nantwinini a wɔtɔ so mmienu no bɔ ɔhye afɔdeɛ asera nnua a wobetwa no nyina no so na Gideon faa ne nkoa mu mmarima 10 na ɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ no na ɛnam sɛ osuro n'agya fie ne kurom hɔfoɔ no sɛ ɔbɛyɔ no awia nti ɔyɔɔ no anadwo na kurom hɔfoɔ no sɔree anɔpa no na hwɛ na waburi Baal asɔrebukyia no na watwitwa ɛho asra nnua no na wahye nantwinini a ɔtɔ so mmienu no afɔrebukyia a wasie no so na wɔsesee wɔn ho sɛ hwan na odi saa asɛm yi na obisa hwehwɛ akyiri kwan na wɔse Yoas ba Gideon na odi saa asɛm yi na kurom hɔfoɔ ka kyerɛɛ Yoas sɛ Yuba no bra na wɔmɛwu efisɛ waburi Baal afɔrebukyia na watwitwa ɛho asra nnua no
ɛna Yoas ka kyerɛɛ nnipa a wɔsɔre tia ano no nyinaa sɛ, mo na mobɛko ama Baal anaasɛ mobɛgye no. Deɛ ɔbɛko ama no ɔnku na nɔpa. So nyame a ma no nkoma ne ho sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na wɔfrɛ no Yerubbaal da no ara sɛ, Baal ne no ni sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no nyinaa bɛboaa wɔn ano. Na wotwa bɛkyerɛ nsraban Yesreel bɔnhwa mu. Na Awurade honhom sii Gideon so. Na ɔhyɛn totorobɛnto. Na Abi-Eserfoɔ hyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Manase nyinaa. Na wɔn nso behyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Aser ne Sebulon ne Naftali. Na wɔforo ba behyiaa no. Na Gideon ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, sɛ ɛwom sɛ me so na worebɛfa agye Israel sɛdeɛ wokaeɛ no a, hwɛ, mede odwanten nwi merebɛhata ayupɔrebea. Sɛ obosuo tɔ nwi no so, na fam hɔ nyinaa wo a, ɛno na mehunu sɛ me so na wobɛfa agye Israel sɛdeɛ wokaeɛ no. Na adeɛ kyee anɔpa a ɔsɔreeɛ no, okyiinsaa enwi no. Na okyin enwi no mu obosuo hyɛɛ koraa ma. Na Gideon ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, ma wo bo mfu me, na ma menkasa prako yi bio. Ma memfa enwi no mensɔ menhwɛ prako yi bio. Ma enwi no nkonwo na obosuo ntongu fam hɔ nyinaa. Na Onyankopɔn yɔɔ saa anadwo no. Na enwi no nko woe. Na fam hɔ nyinaa obosuo tɔ guu hɔ. Atemufoɔ tinson. Ɛna Yerubbaal a ɔne Gideon no ne ɔman a ɔka ne ho nyinaa sɔre anɔpahema. Na wɔkɔkyeree nsraban Harod nsuo aniwa ho. Na Midian nsraban no wɔ n'atifi fam. Mori kokoɔ ho bɔnhwa no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ɔman a wɔka wɔn ho no dɔɔso sene deɛ mede Midian bɛhyɛ wɔn nsa. Na Israel antwerɛ wɔn home so anka sɛ, me ara me nsa na agye me. Enti afei ma ɔmpae na ɔman no asom sɛ, deɛ osuro na n'akoma tuo no nsane n'akyi. Na ɔnane n'ani mfiri Gilead bepɔ ho nkɔ. Ɛna ɔman no mu nipa 22,000 sanee wɔn akyiri kɔɔɛ. Na ɛkaa nipa 10,000. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ɔman no da so dɔɔso. Fa wɔn sane kɔ asuo no ho. Na menyiyi wɔn mu mema wo wɔ hɔ. Na ɛmmra sɛ, deɛ mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔno na wɔne wo nkorɔ. Na obiara a mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔnkɔ. Na ɔde ɔman no sane kɔɔ asuo no ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, obiara a wɔde ne tɛkyerɛma bɛtafere nsuo no bi sɛdeɛ ɔkraman tafere no, fa ɔno nko gyina. Na obiara a ɔkoto ne nankroma anim no nso, yɛ no saa ara. Na wɔn a wɔde wɔn nsa totoo wɔn ano tafereeɛ no, na ano si nipa 300. Na ɔman no nkayɛ nyinaa kotoo wɔn nankroma anim nom nsuo no bi. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, mmarima 300 a ɔtafereeɛ no na mede bɛgye mo. Na mede Midian mahyɛ wo nsa. Na ma wɔn a aka no mu biara nkɔ ne tenabea. Na wɔgyegyee ɔman no akwansoduane ne wɔn totorobɛnto kurakura wɔn nsam. Na ogyaa Israel nyinaa kwan ma wɔkɔɔ wɔn ntomadan mu. Na ɔsɔɔ mmarima 300 no mu. Na Midian nsraban no wɔ n'ase fam bɔnhwa no mu. Na anadwo no ara Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre sane kɔ nsraban no mu, na mede mahyɛ wo nsa. Na sɛ wo deɛ, wosuro sɛ wobɛsane a, wo ne w'abɔfra Pura nsane nkɔ nsraban no mu. Na kɔtie asɛm a wɔbɛka. Na ɛno akyiri no, wo nsa bɛyɛ den, na woasane akɔ nsraban no mu. Na ɔne n'abɔfra Pura sane kɔɔ nsraban no mu, twafoɔ no ano no ho a. Na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no nyinaa boaboa bɔnhwa no mu a wɔn dodoɔ te sɛ ntutummɛ. Na wɔn yoma nni ano. Wɔn dodoɔ te sɛ mpoano anwea. Na Gideon duruiɛ no, na hwɛ, obi reyi daeɛ bi akyerɛ ne yɔnko sɛ, hwɛ, maso daeɛ bi, na hwɛ, atokɔ tatere bi remuni aba Midian nsraban mu. Na eduru ntomadan no ho, na ɛpem no hwee hɔ. Na ebutuu no koraa ma ntomadan no gu hɔ. Na ne yɔnko no buaa no sɛ, yɛnyɛ biribiara sɛ Israelni Yoas ba Gideon krantɛ. Ne nsɛm no Onyankopɔn de Midian ne ne nsraban no nyinaa hyɛ. Na ɛbaa sɛ Gideon tee daeɛ no ne ne nhyɛaseɛ no,
ɔkoto sɔree na ɔsane baa Israel nsraban mu na ɔkaa sɛ, monsɔre, ɛfiri sɛ Awurade de Midian nsraban no ahyɛ mo nsa. Na ɔkyɛɛ mmarima 300 no mu akuo 3 na ɔde ntotorobɛnto hyehyɛɛ wɔn nyinaa nsa ne nkuruwa hunu ne tɛnee a ɛhyehyɛ nkuruwa no mu na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ me na monyɛ sɛdeɛ meyɔ na hwɛ sɛ meduru nsraban no ano a sɛdeɛ meyɔ no saa ara na monyɔ na sɛ me ne nnipa a wɔka me ho nyinaa hyɛne totorobɛnto no a mo nso monhyɛne totorobɛnto ntwa nsraban no ho nyinaa nhyia na monka sɛ Awurade ne Gideon deɛ nie. Na Gideon ne mmarima 100 a wɔka ne ho no duru nsraban no ano. Dasu a edi mfimfini no mfitiase a wɔde awɛmfo gyinagyinae ara pɛ na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto na wɔbobɔ nkuruwa a ekurakura wɔn nsam no. Na akuo 3 no hyenhyɛne ntotorobɛnto no na wɔbobɔ nkuruwa no na wokurakura ntɛnee no wɔn nsa benkum mu ne ntotorobɛnto no wɔn nsa nifa mu hyenhyɛne na wɔteɛm sɛ, Awurade ne Gideon krantɛ. Na wogyinagyina hɔ wɔn gyinabea de twa nsraban no ho hyiae na nsraban no nyinaa bɔ otwi na wɔteɛteɛm na wodwanedwanee na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto 300 no. Na Awurade maa wɔn nyinaa nkrantɛ kyerɛkyerɛ wɔn yɔnkonom ne nsraban no nyinaa so. Na ɛdɔm no nyinaa dwane kosii Bet-Sita wɔ Sirara kosii Abel-Mehola a ɛwɔ Tabat ho no ano. Na wɔpae kohyiaa Israel mmarima firi Naphtali ne Aser ne Manase nyinaa na wobetii Midian. Na Gideon somaa abɔfoɔ maa wɔkɔɔ Efraim bepɔ nyinaa so kɔkaa sɛ, monsane nkɔhyia Midian na monye wɔn nsɛm nsuo ano akwan koduru Bet-Bara ne Yordan ano. Na Efraim mmarima nyinaa behyiae na wɔbɛgyee nsuo ano akwan no de kosii Bet-Bara ne Yordan ano. Na wɔkyeree Midian asafohene 2, Oreb ne Seb, na wokum Oreb boɔ so, na Seb nso wokum no Seb nsakyiamena ho. Na wotii Midian na wɔde Oreb ne Seb tiri firi Yordan agya brɛɛ Gideon. Atemufoɔ 18. Na Efraim mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn nti na wo ne yɛn adi saa asɛm yi? Sɛ wo ne Midian rekɔko no, woamfrɛ yɛn. Na wɔne ne hamee denden pa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛdeɛn na afei mayɔ a ɛte sɛ mo deɛ? Efraim mpɛpɛdie nyɛ nsene Abiesa bobetie nyinaa. Mo nsɛm na Onyankopɔn de Midian asafohene Oreb ne Seb ahyɛ. Na deɛn na matumi mayɔ sɛ mo? Na ɔkaa saa no, wɔn bo gyaa no fuo. Na Gideon duru Yordan ano no, ɔne mmarima 300 a wɔka ne ho no twae. Wabrɛ nanso wotii wɔn ara. Na ɔka kyerɛɛ Sukotfoɔ no sɛ, mesrɛ mo, momma mmarima a wodi m'akyirɛ yi paa no tatere bi ɛfiri sɛ wabrɛ, na me nso mereti Midian ahemfo Seba ne Salmuna. Na Sukot atitiri no kaa sɛ, Seba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛmfa paano ma wo dɔm yi anaa? Na Gideon kaa sɛ, yɛn nti sɛ Awurade nya de Seba ne Salmuna hyɛ me nsa a, ɛnea mede ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ besunsuan mo honam. Na ofiri ɔkɔɔ Penuel na ɔne wɔn kasaa saa ara. Na Penuelfoɔ no buaa no sɛdeɛ Sukotfoɔ no buaa no no. Na ɔka kyerɛɛ Penuelfoɔ no nso sɛ, sɛ mesane meba dwoodwo a, mɛburi abantenten yi. Nso na Siba ne Salmuna wɔ Kako, na wɔn dɔm ka wɔn ho. Wɔbɛyɛ nnipa 15,000, apueefoɔ dɔm no nyinaa nkae nyinaa. Efiri sɛ nnipa a wɔtwe nkrantɛ 220 na atotɔ. Na Gideon foro faa ntomadan mu tifoɔ kwan so. Noba ne Yogbaha apueɛ. Na okokunkum dɔm no. Efiri sɛ na ɛdɔm no ani ni wɔn ho so. Na Siba ne Salmuna dwanee. Na otii wɔn kɔkyeree Midian ahemfo 2 no. Siba ne Salmuna. Na ɔbɔɔ dɔm no nyinaa gui. Ɛna Yoas ba Gideon sane firi akonofa a Heres aforoyɛ bae. Na ɔkyeree abranteɛ bi a ofiri Sukotfoɔ no mu. Na obisaa no. Na ɔkyerɛɛ Sukot atitiri ne emu mpanimfoɔ no din maa no. Mmarima 79. Na ɔbaa Sukotfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, Siba ne Salmuna a wɔn ti mo so paa me sɛ, Siba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛma wo mmarima a wabrɛ no paano no nie.
na ɔfaa kuro no mu mpanimfoɔ na ɔfaa ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ de kyerɛɛ sukɔtfoɔ no nyansa na oburii Penuel abantenten no na okunkum kuro no mu mmarima na ɔka kyerɛɛ Siba ne Salmuna sɛ, mmarima a mukunkum wɔn tabɔl no te sɛn? Na wɔse, wɔne wo pɛ, wɔn nyinaa sesa ahenema. Na ɔkaa sɛ, me nuanom, me na mma ne wɔn, sɛ Awurade te ase, moma a wɔtena ase a anka merenkum mo. Na ɔka kyerɛɛ n'abakan Yete sɛ, sɔre kum wɔn. Nanso abɔfra no antwe ne nkrante na osuro, ɛfiri sɛ na ɔda so yɛ abɔfra. Na Siba ne Salmuna kaa sɛ, wɔara sɔre to yɛn dadeɛ, na sɛdeɛ ɔbarima teɛ na ne mani yɛ teɛ. Ɛna Gideon sɔre kunkum Siba ne Salmuna. Na ɔfaa asrane nketewa a egu wɔn yoma kɔn mu no. Na Israel mmarima ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ti yɛn so, wo ne wo ba ne wo baba nyinaa, efisɛ wo na woagye yɛn afiri Midian nsam. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, me deɛ, merenni mo so, na me ba nso nni mo so, Awurade na onni mo so. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mebusa mo hɔ biribi. Mo nyinaa momfa mo asadeɛ mu nkaa mmerɛ me. Ɛnam sɛ wɔyɛ Midianfoɔ yɛ Ismaelfoɔ nti, na wɔwowɔ sika nkaa, na wɔkaa sɛ, yɛfiri yɛn pɛ mu de bɛma. Na wɔde ntoma sɛɛ hɔ, na obiara too n'asadeɛ mu nkaa gu so. Na sika nkaa a obisae no ano si sika nnwetɛbena 700. Ɛsoro asnane nketewa ne asomu ahyehyɛdeɛ, ne ntade a ɛbere a ɛhyehyɛ Midian ahemfo no. Na ɛsono wɔn yoma kɔn mu ahyehyɛdeɛ no. Na Gideon de yɛn ngusoɔ, na ɔde sii kuro Ofra mu. Ɛhɔ na Israel nyinaa di akyire adwamammɔ mu. Na ɛdanee Gideon ne fie fidie. Na wɔbrɛɛ Midian ase Israelfoɔ anim, na wɔamma wɔn tiri so bio. Na asase ne so dwo Gideon na mu mfirinhyia 40. Na Yoas ba Yerubal sim kɔtenaa ne fie. Na Gideon wɔ mmabarima 70 a wofiri n'asene mu, ɛfiri sɛ na ɔwɔ yerenom pii. Na ne mpena a ɔwɔ Sekem no nso woo ɔbabarima maa no. Na ɔtoo ne din Abimelek. Na Yoas ba Gideon wuu akorabɔ pa mu. Na wosie no n'agya Yoas asieɛ a ɛwɔ Ofra a ɛyɛ Abi Esefoɔ deɛ no. Na Gideon wuiɛ no, Israelfoɔ sane kodii Baalim akyi adwamammɔ mu. Na wɔfaa Baal-Berit de yɛɛ wɔn nyame. Na Israelfoɔ no ankae Awurade wɔn Nyankopɔn a oyii wɔn firi wɔn atamfo nyinaa nsɛm hyiae no. Nso wɔanyɛ Yerubal Gideon fie adɔyɛ amfa ntua yi a ɔyɛɛ Israel no nyinaa so ka. Atemufoɔ Tinkron. Ɛna Yerubal ba Abimelek sim kɔɔ Sekem ne n'anuanom nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn ne na n'agya fie abusua nyinaa sɛ, monka ngu Sekemfoɔ nyinaa som sɛ deɛ ɛwɔ he na ɛyɛ ma mo sɛ Yerubal mmabarima 70 no nyinaa bedi mo so anaa ɔbaako, na monkae sɛ mo dompe ne mo nam ne me. Ɛna ne nanuanom no kaa ne ho nsɛm nyinaa guu Sekemfoɔ nyinaa aso mu. Na wɔn akoma dane dii Abimelek akyi, na wɔse, yɛn nuane no. Na wɔfaa Baal-Berit fie nnwetɛbena 70 de maa no. Na Abimelek de bɔɔ nnipa ahuhufoɔ animharefoɔ bi paa maa wodii n'akyi. Na ɔbaa n'agya fie Ofra bekunkum ne nuanom, Yerubal mmabarima 70 no. Ɔboɔ biako so. Nanso ɛkaa Yerubal babarima kumaa Yotam, ɛfiri sɛ ɔde ne ho siee. Na Sekemfoɔ no nyinaa ne abankɛseɛ mufoɔ nyinaa behyiae. Na wɔkɔkɔsii Abimelek hene nkaeɛboɔ 10 a ɛwɔ Sekem no ase. Na wɔkɔka kyerɛɛ Yotam no, osim kogyinaa Gerisim bepɔ atifi. Na ɔmaa ne so teɛm ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sekemfoɔ, muntie me. Onyankopɔn nso ntie mo. Dabi nnua kɔɔ sɛ, ɔrekɔsrɛ obi ngo asi wɔn so hene. Na wɔka kyerɛɛ ngudua sɛ, di yɛn so hene. Na ngudua ka kyerɛɛ wɔn sɛ, minya mesrade a wɔde hyɛ Onyankopɔn ne nnipa nimonyam no hɔ, na menkɔkyini nnua so anaa. Nnua no ka kyerɛɛ borɔdɔma sɛ, wo deɛ, bra bedi yɛn so hene. Na borɔdɔma ka kyerɛɛ wɔn sɛ, minya me dɛ ne maba pa no hɔ, na menkɔkyini nnua so anaa. Na nnua no ka kyerɛɛ bobe sɛ, wo deɛ, bra bedi yɛn so hene.
na bobe ka kyerɛ wɔn sɛ, "Minyame nsa a ɛgye nyame ne nnipa ni no hɔ, na menkɔkyiri nnua so anaa?" Ɛna nnua no nyinaa ka kyerɛ nkasɛɛ sɛ, "Wo deɛ, bra bedi yɛn so hene." Na nkasɛɛ ka kyerɛ nnua no sɛ, "Sɛ nokura mu na moresra me ngo, ɛse me so hene a, ɛne mommra mmɛhyɛ me nwunu ase. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri nkasɛɛ mu mmɛhye Lebanon ntweneduro no. Na afei, sɛ mudi no nokorɛ ne pɛyɛ mu sɛ mode Abimelek sii hene, na sɛ mo ne Yeroba ne ne fie adi no yie, na sɛ ne nsa no adwuma ho adeɛ na mode ayɛ ne yie a, sɛ m'agya komaa mo, na wɔde ne nkwa too ne nsɛm, na wɔde mu firi Midian nsɛm, na mo deɛ, moasɔ atie m'agya fie nnɛ, akum ne mma, mmarima 70 ɔboɔ biako so. Na mode n'afena aba Abimelek asi Sekemfoɔ so hene, sɛ mo nuane no nti. Ɛneɛ, sɛ nokora ne tenee mu na mo ne Yeroba ne ne fie adi nnɛ yi a, mo ani nye Abimelek ho, na ɔno nso ani nye mo ho. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri Abimelek mu mmɛhye Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ, na ogya nso mfiri Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ mu mmɛhye Abimelek. Na Yotam twee ne ho dwane kɔɔ bɛɛ kɔtenaa hɔ, onua Abimelek ho suro nti. Na Abimelek di Israel so mfie 3. Ɛna Onyankopɔn somaa honhommɔne bi baa Abimelek ne Sekemfoɔ ntam. Na Sekemfoɔ twitwaa Abimelek nkontompo. Na Yerobaama 70 no ho musuo aba. Na wɔn mogya abua wɔn nua Abimelek a okum wɔn no, ne Sekemfoɔ a wɔhyɛɛ ne nsa den sɛ onkum ne nuanom no atifi. Na Sekemfoɔ maa nipa kɔtɛɛ no mepɔ atifi. Na wɔbɔɔ wɔn a wɔbɛfaa wɔn nkyɛn ɔkwan no so nyinaa apo. Na wɔkɔka kyerɛɛ Abimelek. Na Ebed-Baga ne ne nuanom ba bɛsene kɔɔ Sekem. Na Sekemfoɔ no de wɔn ani too ne so. Na wofiri adi kɔmfuo mu kɔtetee wɔn bobe nturo mu aba. Na wɔkyikyi nsa. Na wɔtoo anigye nnwom. Na wɔkɔɔ wɔn nyame fie. Na wodidi nomee. Na wɔdomee Abimelek. Na Ebed-Baga kaa sɛ, "Hwan ne Abimelek, na hwan ne Sekem ma yɛnsom no? Ɛnyɛ Yeruba ne no, na Sebu yɛ ne safohene. Monsom Sekem agya Hamor mmarima no ɛ. Na ɛdeɛ nti na yɛn deɛ yɛnsom no? Na hwan na ɔde ɔman yi bɛhyɛ me nsa, na anka matu Abimelek soɔ?" Na ɔka kyerɛɛ Abimelek sɛ, "Ma wo dɔm nɔɔso, na firi bra." Na kuro no so safohene Sebo tee Ebed-Baga nsɛm no, na ne bu fuiɛ. Na ɔnam aseɛ somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Abimelek nkyɛn sɛ, "Hwɛ, Ebed-Baga ne ne nuanom aba Sekem, na hwɛ, wɔrehanya wɔ man no atia wo. Na afei sɔre anadwo, wo ne wɔ man a wɔka wo ho no, na kɔkyɛ wura mu. Na anɔpa wɔwia repue no, sɔre ntɛm bɛto hyɛ kuro no so, na hwɛ, ɔno ne wɔ man a wɔka ne ho no befiri adi abehyia wo, na woayɛ no sɛdeɛ wobɛtumi." Ɛna Abimelek ne ɛdɔm a wɔka ne ho no nyinaa sɔree anadwo, na wɔnam akuo 9 bɛtetɛɛ Sekem. Na Ebed-Baga firi adi kogyinaa kuro no pono ano. Na Abimelek ne ɔman a wɔka ne ho no sɔre firi atɛyɛ hɔ. Na Gaa hunu ɔman no, ɔka kyerɛɛ Sebo sɛ, "Hwɛ, ɔman bi firi mmepɔ no atifi resane." Na Sebo ka kyerɛɛ no sɛ, "Mmepɔ no sunsum na wuhunu sɛ nipa no." Na Gaa kaa bio sɛ, "Hwɛ, ɔman bi firi asase funuma mu resane ba, na ekuo biako firi akɔmfoɔ dupɔn kwan so reba." Na Sebo ka kyerɛɛ no sɛ, "Afei, ɛhe na wano a ɛkaa sɛ, hwan ne Abimelek a yɛnsom no no wɔ? Ɛnyɛ wɔ man a wubuu wɔn akumaa no nie? Afei firi adi na wo ne wɔn nkɔko." Na Gaa firi adi dii Sekemfoɔ no anim. Na ɔne Abimelek kɔkoe. Na Abimelek pamoo no, na odwanee n'anim. Na atɔfoɔ bebree totɔe de kosii kuro no pono ano. Na Abimelek tenaa Aruma. Na Sebo pamoo Gal ne onuanom no sɛ wɔntena Sekem. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman no firi adi kɔɔ wura mu. Wɔkɔka kyerɛɛ Abimelek. Na ɔfaa ɔman no buu wɔn mu akuo 3. Na ɔkɔtɛɛ wura mu. Na ɔhwɛe, na hwɛ, na ɔman no refiri adi afiri kuro no mu. Na ɔsɔre tiaa wɔn kunkum wɔn.
Na Abimelek ne asafokuo a wɔka ne ho no bɔɔ kiriri kogyinaa kuro no pono ano. Na asafokuo mmienu no to hyɛɛ wɔn a wɔwɔ wuram no nyinaa so kunkum wɔn. Na Abimelek ne kuro no koo da mu no nyinaa. Na ɔfaa kuro no, na okum nnipa a wɔwɔ mu no, na ɔbɔɔ kuro no, na ɔde nkyene petee so. Na Sekem abankɛseɛ mufoɔ nyinaa teeɛ no, wɔkɔɔ onyame Berit fie aban mu. Na wɔkɔka kyerɛɛ Abimelek sɛ, Sekem aban mufoɔ nyinaa aboaboa wɔn ano. Ɛna Abimelek foro kɔɔ Salmon bepɔ soɔ, ɔne ɔman a wɔka ne ho no nyinaa. Na Abimelek faa akuma kuraa ne nsam na okotwaa dua man, na ɔmaa so bɔɔ ne kɔn ho, na ɔka kyerɛɛ ɔman a wɔka ne ho no sɛ, deɛ moahu sɛ mayɔ yi monka mo ho nyɔ sɛdeɛ mayɔ no. Na ɔman no nyinaa twitwaa nnua man didi Abimelek akyi de beguu aban no ho, na wɔde gya too aban no mu guu wɔn so. Na Sekem abankɛseɛ no mu nnipa nyinaa nso wuwui, mmarima ne mmaa bɛyɛ 1,000. Ɛna Abimelek siim kɔɔ Tebes kɔkyeree Tebes so nsraban, na ɔfae. Na abantenten denden bi wɔ kuro no mu, na ɛhɔ na mmarima ne mmaa nyinaa ne kuro no mufoɔ nyinaa dwane kɔɔeɛ, na wɔtoo wɔn ho mu, na wɔforo kɔɔ aban no atifi. Na Abimelek duru aban no ho bɛkoe, na ɔtwe pini aban no pono ano sɛ ɔde ogya rebɛhye. Na ɔbaa bi too ayuamoba bɔɔ Abimelek tiri de pɛkyɛɛ ne ti kwankoraa. Ɛna ɔfrɛɛ n'abɔfra a ɔso n'akodeɛ ntɛm ka kyerɛɛ no sɛ, twe wɔn krante kume, na wanka no me ho sɛ ɔbaa na okum no. Na n'abɔfra no wɔɔ no maa no tɔree. Na Israel mmarima no hunuu sɛ Abimelek atorɔ no, wɔn nyinaa kɔɔ wɔn tenabea. Na Onyankopɔn tuaa Abimelek bɔne a ɔyɛɛ n'agya, sɛ okum onuanom 70 no so ka. Na Sekem mmarima no bɔne nyinaa nso, Onyankopɔn maa no buaa wɔn atifi, na Yerubbaal ba Yotam nnome no baa wɔn so. Atemufoɔ Tidu. Na Abimelek akyiri no, deɛ ɔsɔre bɛgyee Israel ne Poaba Tola a ɔyɛ Isakani dodoba, na ɔtenaa Sama, Efraim bepɔ so. Na obu Israel atɛn mfie 23, na owui, na wosie no Sama. Na n'akyiri no, Gilead ne yɛɛ sɔree, na obu Israel atɛn mfie 22. Na ɔwɔ mmabarima 30 a na wɔtenatena mfunumu mma 30 soɔ. Na ɔwɔ nkuro 30 a wɔfrɛ no yɛɛ nkuro de besi nnɛ. Ɛwɔ Gilead asase so, na yɛɛ wui, na wosie no Kamon. Na Israelfoɔ kɔɔ so yɛ Awurade ani so bɔne, na wɔsom Baalim ne Astarot, ne Syria anyame, ne Sidom anyame, ne Moab anyame, ne Amonfoɔ anyame, ne Filistifoɔ anyame, na wogyaa Awurade hɔ na wɔansom no. Na Awurade abufuo dɛre tiaa Israel, na ɔtɔn wɔn hyɛɛ Filistifoɔ ne Amonfoɔ nsa, na wɔhom Israelfoɔ so haa wɔn afe noara mu. Mfie 18 na wodii Israelfoɔ a wɔwɔ Yordan agya, Amorifoɔ asase soɔ wɔ Gilead no nyinaa soɔ. Na Amonfoɔ no betwaa Yordan ne Yuda ne Benyamin ne Efraim fie nso bɛkoe. Na Israel ho hiahia wɔn sɛ, ɛna Israelfoɔ no su frɛɛ Awurade sɛ, yɛayɛ wo bɔne sɛ yɛgya yɛn Nyankopɔn hɔ na yɛakɔsom Baalim. Na Awurade ka kyerɛɛ Israelfoɔ sɛ, Misraim ne Amorifoɔ ne Amonfoɔ ne Filistifoɔ, ne Sidonfoɔ ne Amalek ne Maon anhyɛ mo so. Na musu frɛ me no, megyee mo firi wɔn nsam. Na mo deɛ, moagya me hɔ akɔsom anyame foforɔ. Enti merenkɔ so menyi mo bio. Monkɔ nkɔsom frɛ anyame a moyi wɔn no, na wɔnye mo mo ahohia bere mu. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Awurade sɛ, yɛayɛ bɔne. Wo deɛ, yɛyɛ nsa deɛ yɛwɔ w'ani soɔ nyinaa. Gyeɛ nko na gyeɛ ne de. Na woyiyii anyame ananafoɔ no firi wɔn mu, na wɔsom Awurade. Na Israel amanehunu no yɛɛ ne kra ahomete. Na Amonfoɔ no hyia ba bɛkyeree nsraban Gilead. Na Israelfoɔ no nso boaboa wɔn ano kɔkyeree nsraban Mispa. Na Gilead man wɔn mu akyirikyiri sesee wɔn ho sɛ, hwan ne ɔbarima a wɔne Amonfoɔ no befiri aseɛ ako? Ɔno na wɔnkɔdi Gileadfoɔ nyinaa akyire. Atemufoɔ Tidu 2. Na Gilead ne Yefta yɛ ɔbarima a ɔyɛ nam, nanso ɔyɛ ɔbaa dwamanfoɔ bi ba. Na Gilead na ɔwoo Yefta.
na Gilead yere wo mmabarima maa no. Na ne yere no ma no nyinyiniye no, wɔpamoo Yefta na wɔka kyerɛɛ no sɛ, "Wɔrennya ahonyade ɛyɛ no agya fie, ɛfiri sɛ ɔbaa foforo bi ba ne wo." Ɛna Yefta dwane firi ne nuanom nkyɛn kɔtenaa Tob asase soɔ, na nnipa ahuhufo bi boaa wɔn ano bɛkaa Yefta ho, na ɔne no firi adi. Na ɛno akyiri no, Amonfoɔ ne Israel kodii ako, na Amonfoɔ ne Israel bɛkoeɛ no, Gilead mpanimfoɔ kɔkɔfaa Yefta firi Tob asase ne so, na wɔka kyerɛɛ Yefta sɛ, bra bɛyɛ yɛn safohene na yɛne Amonfoɔ nkɔko. Na Yefta ka kyerɛɛ Gilead mpanimfoɔ no sɛ, ɛnyɛ mo ara na motane me na mopam me firi m'agya fie no, na adɛn nti na moba me nkyɛn afei a mowɔ ahohia mu yi? Na Gilead mpanimfoɔ no ka kyerɛɛ Yefta sɛ, ɛno nti na afei yɛasan ba wo nkyɛn yi, na ɛne yɛn nkɔ na yɛne Amonma nkɔko, na yɛyɛ nti Gileadfoɔ nyinaa so. Na Yefta ka kyerɛɛ Gilead mpanimfoɔ no sɛ, sɛ mode me san kɔ sɛ me ne Amonfoɔ nkɔko na Awurade de wɔn hyɛ me nsa a, me na minni mo tiri anaa? Na Gilead mpanimfoɔ no ka kyerɛɛ Yefta sɛ, Awurade nyɛ yɛne wo ntam danseni, yɛwosie yi, ɛno ara na yɛbɛyɔ. Ɛna Yefta ne Gilead mpanimfoɔ no sim bae, na ɔman no de ne sii wɔn ti ne ɔsafohene. Na Yefta kɔkaa ne nsɛm nyinaa Awurade anim wɔ Mispa. Ɛna Yefta somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Amonfoɔ hene no nkyɛn sɛ, asɛm bɛn na me ne wɔ, na woreba me so nim asase a bɛko yi? Na Amonfoɔ hene no ka kyerɛɛ Yefta abɔfoɔ no sɛ, ɛfiri sɛ Israel faa m'asase bere a na wofiri Misraim reba no, de firi Arnon kosii Yabok ne Yordan ano, na afei dane ma me koom. Na Yefta sane somaa abɔfoɔ bio ma wɔkɔɔ Amonfoɔ hene no nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Yefta sie nie, Israel amfa Moab asase ne Amonfoɔ asase biara, na mmom wofiri Misraim no, Israel nantee ɛserɛ so kosii ɛpo kɔkɔɔ ano, na ɔbaa Kadis. Na Israel somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Edom hene nkyɛn sɛ, ma mentwam w'asase so ɛ. Na Edom hene no antie, na ɔsoma ma wɔkɔɔ Moab hene nkyɛn nso, na wampene. Na Israel tenaa Kadis, na wɔnantee ɛserɛ so kotwaa Edom asase ne Moab asase ho kɔntɔnkron, na wɔbɛfiri Moab asase no apueɛ, na wɔbɛkyere nsraban Arnon agya no hwaa, na wɔamma Moab asase so, ɛfiri sɛ Arnon ne Moab hyeɛ. Ɛna Israel somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Amorifoɔ hene Sihon a ɔyɛ Hesbon hene no nkyɛn. Na Israel ka kyerɛɛ no sɛ, ma yɛntwam w'asase so nkɔ mafa. Na Sihon annye Israel ani, sɛ ɔbɛma wɔafa ne hyeɛ so. Na Sihon boaa ne man nyinaa no, na wɔbɛkyere nsraban Yahas. Na ɔne Israel bɛkoe, na Awurade Israel Nyankopɔn de Sihon ne ne man nyinaa hyɛɛ Israel nsa, na wokunkum wɔn. Na Israel faa Amorifoɔ a wɔte asase no so no asase nyinaa dii so. Na wɔfaa Amorifoɔ asase nyinaa firi Arnon ano kosii Yabok ano, na ɛfiri Sira so kosi Yordan ano. Na afei a Awurade Israel Nyankopɔn atu Amorifoɔ afiri ne man Israel anim yi, wo na wobɛfa adi so anaa? Ɛnyɛ deɛ wonyame Kemos de maa wo sɛ, gye soɔ na wobɛfa adi so anaa? Na adeɛ biara a Awurade Nyankopɔn agye de ama yɛn sɛ yɛnni soɔ no, ɛno na yɛbɛfa adi soɔ. Na afei, woyɛ sene Moab hene Sipor ba Barak. Ham na ɔne Israel hamee anaasɛ ko na ɔne wɔn koeɛ. Bere a Israel tenaa Hesbon ne ɛho nkuro, ne Arod ne ɛho nkuro, ne Arnon ho nkuro nyinaa mu mfinhyia 300 no, adɛn nti na moanyɛ saa bere no? Na me deɛ, menyɛ wo bɔne biara, na wo na woreyɛ me bɔne sɛ wo ne me rebɛko yi. Awurade temifoɔ no, ɔmmu Israelfoɔ ne Amonfoɔ ntam atɛnnɛ. Nanso Amonfoɔ hene antie Yefta nsɛm a ɔsoma ma a wɔkɔka kyerɛɛ no. Na Awurade honhom baa Yefta so, na ɔfaa Gilead ne Manase sene kɔɔ Gilead Mispe, na ofiri Gilead Mispe twam kɔɔ Amonfoɔ no so. Na Yefta hyɛɛ Awurade bɔ sɛ, sɛ wode Amonfoɔ no hyɛ me nsa a, ɛnea deɛ ɛbɛfiri me fie apono ano abɛhyia me da a meresane mafiri Amonfoɔ so dwoodwoo no, ɛbɛyɛ Awurade deɛ, na mede bɛbɔ afɔdeɛ mu. Ɛna Yefta twam kɔɔ Amonfoɔ no soɔ ne wɔn kɔkoeɛ, na Awurade de wɔn hyɛɛ ne nsa. Na okunkum wɔn kum kɛseɛ para firi Aroer kosii deɛ wɔfa kɔɔ Minit, nkuro 20.
ɛde kosi Abel Karimin na wɔbrɛ Amonfo no ase Israelfo anim. Ɛna Yefta baa ne fie Mispa na hwɛ ne babaa de mpintin ne asafiri adi behyiaa no. Nso na odi no bakoro. Oni ɔbabarima anaa ɔbabaa gye ɔno. Na ohunu no osunsuane ne ntade mu kaa sɛ, Ao me ba, wabrɛ ma se papaapa, na wahɔ me werɛ, na mabue ma no ma Awurade, na mentumi mensan m'akyi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, M'agya, woanyɛ abue w'ano ama Awurade a, ɛnna ɛyɛ me sɛdeɛ afiri w'ano no, sɛ Awurade anya atɔ wo werɛ ama wo w'atamfo Amonfoɔ no so yi. Na ɔka kyerɛɛ n'agya bio sɛ, wɔnyɛ yie ma me, gya me kwan abosomi 2, na mensa ne menkɔ mepɔ so, na mensu me mmabaaberem, me ne me mfɛfoɔ. Na ɔse, kɔ, na ogyaa no kwan abosomi 2, na ɔne ne mfɛfoɔ kɔɔe, na okosuu ne mmabaaberem mepɔ so. Na abosomi 2 no duruiɛ no, ɔsane baa n'agya nkyɛn, na ɔyɛɛ no sɛdeɛ ne bɔ a ɔhyɛɛ no teɛ, na wɔanhunu ɔbarima biara, na ɛyɛ atorɔmoadeɛ Israel mu. Daa afirinhyia, Israel mama kɔkɔkamfo Gilead ne Yefta babaa no afi mu nnenan. Atemufoɔ ti 12. Na Efraim mmarima hyiae, na wotwa kɔɔ Safon, na wɔka kyerɛɛ Yefta sɛ, Adɛn nti na wotwa mu kɔɔyɛ ne Amonfoɔ kɔkɔɔyɛ? Na yɛn deɛ, wɔamfrɛ yɛn na yɛne wankorɔ. Yɛde gya bɛhyew fie agu so. Na Yefta ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me ne me mma nyinaa ne Amonfoɔ nyaa manso kɛseɛ, na metea me frɛ mo no, mo anye me amfiri wɔn nsam. Na mehunu sɛ, morema magye me no, mede me nkwa metoo me nsam. Na mesene me kɔɔ Amonfoɔ no so, na Awurade de wɔn hyɛɛ me nsa. Na adɛn na moafra aba me soɔ, ne merebɛko nnɛ yi? Na Yefta boaa Gilead mmarima nyinaa ano, na ɔne Efraim koe. Na Gilead mmarima no kum Efraim, ɛfiri sɛ wɔse, moyɛ Efraim adwanefoɔ, mo Gileadfoɔ, mowɔ Efraim mu, na mowɔ Manase mu. Na Gilead faa Yordan atwaye twaree Efraim. Na sɛ Efraim adwanefoɔ no mu bi ka sɛ, ma mentwa a, ɛnea Gilead mmarima no ka kyerɛ no sɛ, woyɛ Efraim ni anaa? Na ɔse daabi a, wɔka kyerɛ ne sɛ, ɛnea ka sɛ Shibolet. Na ɔka sɛ Sibolet, ɛfiri sɛ ontumi nka no yie a, na wakye no aku no Yordan atwaye hɔ. Na saa brɛ no Efraimfoɔ 42,000 na ɛtotɔɔeɛ. Na Yefta buu Israel atɛn mfie 6, na Gilead ne Yefta wuyi. Na wosiee no Gilead nkuro no bi mu. Na n'akyiri no, Ibsan a ofiri Bethlehem buu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 30, na ɔde mmamaa 30 memaa aware mmeammea. Na ɔkɔgyegye mmabaa 30 nso firi mmeammea brɛ ne mmabarima aware. Na obuu Israel atɛn mfie 7, na Ibsan wuyi, na wosiee no Bethlehem. Na n'akyiri no, Sebulon ne Elon buu Israel atɛn, na obuu Israel atɛn mfie 10, na Sebulon ne Elon wuyi, na wosiee no Ayalon, Sebulon asase so. Na n'akyiri no, Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni buu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 40 ne mmanana 30 a wɔtena mfunumu 70 soɔ. Na obuu Israel atɛn mfie 8. Na Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni no wuyi, na wosiee no Piraton wɔ Efraim asase a ɛwɔ Amalekfoɔ bepɔ soɔ no so. Atemufoɔ ti 12. Na Israelfoɔ kɔɔ so yɛɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade de wɔn hyɛɛ Filistifoɔ nsa mfirinhyia 40. Na ɔbarima bi wɔ hɔ a ofiri Sora a ofiri Danfoɔ abusua bi mu a ne din de Manoa. Na ne yere yɛ obonini, na ɔnwo. Na Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ ɔbaa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, woyɛ obonini na wonwo, nanso wubenyinsɛn awo ɔbabarima. Na afei hwɛ yie, na nnom bobisa anaa nsa biara, na inni biribiara a ɛho nteɛ. Na hwɛ, worebenyinsɛn awo ɔbabarima a yiwan renka ne tire. Na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ afiri yɛfunu. Na ɔno na obefiri ase agye Israel afiri Filistifoɔ nsam. Ɛna ɔbaa no ba bɛka kyerɛɛ ne kunu sɛ, Nyankopɔn nipa bi aba me nkyɛn,
Na n'anim yɛ hu paara sɛ Nyankopɔn bɔfo anim. Na mammisa no deɛ ofire. Na ɔno nso ankyerɛ me ne din. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, worebenyinsɛn awo ɔbarima. Na afei, nnom bobisa anaa nsa biara. Na nni biribi a ɛho nteɛ. Na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ ɛfiri yɛfunu mu de akosi ne wuda. Na Manoa yi Awurade mpaeɛ sɛ, O Awurade, ma Nyankopɔn nipa a wosoma no no mmra yɛn nkyɛn bio. Na ɔmɛkyerɛ yɛn deɛ yɛnya abɔfra a wɔrebɛwo no. Na Onyankopɔn tie Manoa. Na Nyankopɔn bɔfoɔ no baa ɔbaa no nkyɛn bio. Na ɔwɔ afuo mu a ne kunu Manoa nka ne ho. Na ɔbaa no yɛ ntɛm tutu mmirika kɔka kyerɛɛ ne kunu sɛ, hwɛ, ɔbarima a ɔbaa me nkyɛn naano no abɛyi ne ho adi akyerɛ me. Na Manoa sɔre dii ne yere no akyi. Na ɔbaa ɔbarima no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo ne ɔbarima a wo ne ɔbaa no kasaeɛ no. Na ɔse, mene no. Na Manoa kaa sɛ, afei wo nsɛm no ba mu a, ɛdeɛ ne abɔfra no ahyɛdeɛ, na ɛdeɛ na ɔnyɔ. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Manoa sɛ, deɛ mesee ɔbaa no nyinaa ho na ɔnhwɛ yie. Onni adeɛ biara a efiri bobe mu, na ɔnnom bobesa anaa nsa biara, na adeɛ biara a ɛho nteɛ nso onni. Deɛ mahyɛ no nyinaa onni so. Na Manoa ka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, ma yɛnsanka wo, na yɛnsiesie abirekyi ba bi ma wo ansa. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Manoa sɛ, sɛ wosanka me mpo a, merenni w'aduane no bi. Na sɛ wobɛbɔ hyeɛ afɔdeɛ ama Awurade a, bɔe. Na Manoa nim sɛ ɔyɛ Awurade bɔfoɔ. Na Manoa ka kyerɛɛ Awurade bɔfoɔ no sɛ, wo din de sɛn, na sɛ wo nsɛm no nya ba mu a, yɛahyɛ wo animuonyam. Na Awurade bɔfoɔ no see no sɛ, adɛn na worebisa me din a ɛyɛ nwanwan? Na Manoa faa abirekyire ba ne aduane afɔdeɛ na ɔde bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ɔbotan no so maa Awurade. Na ɔbɔfoɔ no yɛ anwanwadeɛ. Na Manoa ne ne yere hwɛe. Na ogyaframa no resɔre afiri afɔrebukyia no so akɔ soro no. Awurade bɔfoɔ no foro faa afɔrebukyia no so gyaframa no mu kɔɔ soro. Na Manoa ne ne yere hwɛe. Na wɔde wɔn anim butubutu fam. Na Awurade bɔfoɔ no ammeyi ne ho ankyerɛ Manoa ne ne yere bio. Ɛno na Manoa hunu sɛ ɛyɛ Awurade bɔfoɔ. Na Manoa ka kyerɛɛ ne yere sɛ, wo na yɛre bɛwuwuo sɛ yɛhunu Onyankopɔn yi. Na ne yere no ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade pɛ sɛ oku yɛn a, anka wɔanyi yɛn nsɛm ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ. Na anka wɔanyi yɛnum nyinaa nkyerɛ yɛn. Na anka wɔamma yɛante nsɛm a ɛte sɛɛ yi saa bere yi. Na ɔbaa no woo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Samson. Na abɔfra no nyinii. Na Awurade hyiraa no. Na Awurade honhom firi aseɛ kekaa no wɔ ne mu. Dan nsraban mu. Sora ne Estael ntam. Atemmufoɔ Tidunan. Na Samson sane kɔɔ Timna. Na okohunu ɔbaa bi wɔ Timna a ɔyɛ Filistifoɔ mamaa no bi. Na ɔforo ba bɛka kyerɛɛ n'agya ne na sɛ, bakɔhunu ɔbaa bi wɔ Timna, Filistifoɔ ma mu, na monkɔfa no mmrɛ me nware. Na n'agya ne na ka kyerɛɛ no sɛ, wo nuanom mmamaa ne me man nyinaa mu ni ɔbaa bi, na worekɔ akɔware ɔbaa Filistifoɔ momonotofoɔ no mu. Na Samson ka kyerɛɛ n'agya sɛ, ɔno na kɔfa no brɛ me, na ɔno na ɔsɔ m'ani. Na n'agya ne n'anim sɛ yei firi Awurade, na ɔrepɛ Filistifoɔ ho kwan, ɛfiri sɛ saa brɛ no na Filistifoɔ di Israel so. Na Samson ne n'agya ne n'asim kɔɔ Timna. Na woduruu Timna bobe nturo ho. Na hwɛ, gyataburuwa bi bobɔɔ mu hyiaa no. Na Awurade honhom sii ne so. Na ɔtetii ne mu, sɛdeɛ wɔtete abirekyiri ba mu. Nanso na hwee nkuta ne nsam. Na wanka deɛ ɔyɔe no ankyerɛ n'agya ne na. Na osim kɔkɔnee ɔbaa no kasae. Na ɔsɔɔ Samson ani. Na nna bi akyiri no, ɔsane kɔɔ sɛ ɔrekohyia no. Na ɔma ne kɔhwɛɛ gyatafunu no. Na hwɛ ngowa manyamanya ne ɛwɔ adɔre gyata no yam. Na ɔfaa bi kura kɔe. Na ɔrekorɔ na ɔredi. Na okoduru n'agya ne na nkyɛn. Na ɔmaa wɔn bi dii.
nanso wanka nkyerɛ wɔn sɛ gyata no yam na oyii ɛwoɔ no. Na n'agya siim kɔɔ ɔbaa no nkyɛn, na Samson too pono wɔ hɔ, ɛfiri sɛ saa na mmeranteɛ taa yɔ. Na wohunuu no no, wɔde namfonom 30 bɛkaa ne ho. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, merebɛto mo abrama bi, sɛ mutumi kyerɛ me aseɛ nanso apontuo yi mu, na muhunu a, ɛnea mɛma mo nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na sɛ moantumi ankyerɛ me a, mo nso momma me nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, to wabrɔme no na yentie. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, odidifoɔ mu na aduane firi baeɛ, na ɔhoɔdenfoɔ mu na nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ firi baeɛ. Na wɔantumi ankyerɛ abrɔme no ase nansa. Na ɛbaa sɛ da ɛtɔ so 7 no, wɔka kyerɛɛ Samson yere no sɛ, daadaa wo kunu na wɔnkyerɛ yɛn abrɔme no ase, na yɛamfa ogya anhye wo ne w'agya fie. Yɛnhia mu nti na mobɛhyia yɛn, ɛnte saa. Na Samson yere no su guu ne so kaa sɛ, Tane nko na wotane me na wonnɔ me. Wato me nkurɔfoɔ abrɔ me, ɛnso wonkyerɛ me aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, m'agya ne me na mpo menkyerɛ wɔn, na wo na menkyerɛ wo anaa? Na osu tɔɔ ne so 9 no a apontoɔ no gu soɔ no nyinaa. Na da a ɛtɔ so 9 no ɔka kyerɛɛ no, ɛfiri sɛ na ɔha no. Na ɔkɔka kyerɛɛ ne nkurɔfoɔ no. Na kuro no mu mmarima ka kyerɛɛ no da a ɛtɔ so 9 no ansa na owiare tɔ sɛ, ɛdeɛn na ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ sene ɛwoɔ, na ɛdeɛn na ne ho yɛ den sene gyata? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, moamfa me nantwie amfuntum a, anka moanhunu m'abrɔme no ase. Na Awurade honhom sii ne so, na osiim kɔɔ Askelon kokunkum wɔn mu mmarima 30, na ɔfaa wɔn ho adeɛ. Na ɔde ntaadeɛ nsakyera ho no memaa wɔn a wɔkyerɛɛ abrɔme no aseɛ no. Na ne bu fui, na ɔsane kɔɔ n'agya fie. Na wɔde Samson yere no maa ne yɔnko a ɔfaa no adamfo no. Atemufoɔ Tidunum. Na ɛbaa sɛ ɛkyɛre kakra no, ayotwa bere mu no, Samson de abirekyire ba kɔɔ sɛ ɔrekɔhwɛ ne yere anim, na ɔkaa sɛ, mɛkɔ me yere nkyɛn piem. Nanso n'agya amma ne kwan amma no ankɔ mu, na n'agya kaa sɛ, me deɛ mese wo mpɛ no biem, enti mede no mama wo yɔnko bi. Ne nua kumaa no ho nyɛ fɛnsene no, fa no si n'anan mu. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛ deɛ sɛ me ne Filistifoɔ di no bɔne a, mɛrenni ho so biara. Na Samson siim kɔkɔkyere nkɔkɔbo 300. Na ɔfaa agyatane na ɔde dua sii dua anim de gyatane hyɛ dua 2 biara ntam. Na ɔsosɔɔ agyatane no ano no, ogyaa wɔn ma wɔkɔɔ Filistifoɔ no ayufoɔ mu, maa no hyee ayuo akuakuo ne ayuo a esisi hɔ ne ngudua nturo no. Ɛna Filistifoɔ no kaa sɛ, hwan po na ɔyɛ ɔyɛn? Na wɔse, Timnani no ase Samson, sɛ ɔde ne yere ama ne yɔnko nti. Ɛna Filistifoɔ no siim kɔɔ de ogya kɔhyee ɔno ne n'agya fie. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ moayɛ saa a, gye sɛ matɔ mo were ansa na magyae. Na ɔbobɔɔ wɔn srɛ ne donkuo so kunkum wɔn okun kɛseɛ. Na osiim kɔtenaa Etam botan ntokuro mu. Ɛna Filistifoɔ ba bɛkyeree Yuda so nsraban, na wɔkyerɛɛ wɔn mu wɔ Lehi. Na Yuda mmarima no kaa sɛ, adɛn nti na maba yɛ nsuo yi? Na wɔse, yɛreba bɛkyekyere Samson, ne ayɔ no sɛdeɛ ɔyɛ ɔyɛn no. Na Yuda mu mmarima mpensa siim kɔɔ Etam botan ntokuro no mu. Na wɔka kyerɛɛ Samson sɛ, wonnim sɛ Filistifoɔ na wodi yɛn soɔ, na ɛdeɛn na wayɔ yɛn yi? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ wɔyɛ ɔmee no, saa ara na mayɔ wɔn. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛreba bɛkyekyere wo, na yɛde wo akɔhyɛ Filistifoɔ no nsa. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monka ntam kyerɛ me sɛ mo ala deɛ monyɛ me hwee. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, daabi, na akyekyere nko na yɛbɛkyekyere wo, de wo akɔhyɛ wɔn nsa. Na kum deɛ yɛnku. Na wɔde ntampehoma foforɔ 2 kyekyeree no, na wɔde no furofiri ɔbotan no mu. Ɔreyɛ aduru Lehi no, Filistifoɔ no bɔɔ ne so ose, na Awurade honhom sii ne so. Na ntampehoma a ɛwɔ ne basa ho no yɛɛ sɛ asaawa a wɔde ogya aka,
Na ne homa no sane firi ne nsa. Na ohunu afunumu abɔgye foforo bi. Na ɔtenee ne nsa fa de kunkum mmarima 1,000. Na Samson kaa sɛ, mede afunumu abɔdwe ekuo nie akuo mmienu nie mede afunumu abɔdwe makunkum mmarima 1,000. Na ɛbaa sɛ owie kasa no ogyaa abɔdwe no mu firi ne nsam twenee. Na wɔfrɛ hɔ sɛ Ramat Lehi, aseɛ ne abɔdwe kokoɔ. Na sukɔm de no sɛ, na osufrɛ Awurade sɛ, wo na wode gye kɛseɛ yi ahyɛ wako ansa. Na afei sukɔm rekume. Na mahwe momonotoɔ nsam. Na Onyankopɔn pae tokuro a ɛwɔ Lehi no mu. Na nsuo firi hɔ bae, na ɔnomee. Na ne honhom sane bae, na onya nkwa. Enti wɔfrɛ hɔ En-Hakori, aseɛ ne ɔfrɛfoɔ asutire a ɛwɔ Lehi de besi ne yi. Na obu Israel atɛn Filistifoɔ brɛ no so mfirinhyia 20. Atemufoɔ Tidunsia. Na Samson sim kɔɔ Gasa. Na okuhunu ɔbaa dwamanfoɔ bi hɔ. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn. Na ɔkɔka kyerɛ Gasafoɔ no sɛ, Samson aba ha. Na wotwaa ne ho hyiae. Na wɔtɛɛ no anadwo no kuro no pono ano. Na wɔtare din anadwo no nyinaa kaa sɛ, ade akyi anɔpa a yebeku no. Na Samson da kosii dasuo mu. Na ɔsɔree dasuo no mu. Na ɔsɔɔ kuro no apono ne aponnwa 2 no mu. Na otuu ɛne akyire adaban no nyinaa. Na ɔde bɔ akɔnkɔn soa de kɔɔ bepɔ a ɛkyerɛ Hebron anim no atifi. Na ɛno akyiri no, ɔdɔ ɔbaa bi Sorek subonhwa mu a ne din ne Delila. Na Filistifoɔ asafohene baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, daadaa no na hwɛ adekodi a n'ahoɔden kɛseɛ no wɔ mu. Ne adekodi a yɛde betumi no. Na yɛahyehyɛ no abrɛ no aseɛ. Na yɛmu biara bɛma wo nnwetɛbena 100. Na Delila ka kyerɛɛ Samson sɛ, ka kyerɛ me ɛdie mu na w'ahoɔden kɛseɛ no wɔ. Na ɛdie na ɔde bɛkyekyere wo abrɛ wo aseɛ. Na Samson ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ɔde nhomammono nso a ɛnwo yɛ kyekyere me a, ɛnea mɛhodwo na mayɛ sɛ onipa biara. Ɛna Filistifoɔ asafohene no de nhomammono kyeanso a ɛnwo yɛ brɛ no. Na ɔde kyekyeree no. Nso na ɔwɔ atɛfoɔ hyɛ pia mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na ɔtetee nhoma no mu sɛdeɛ ogya ka frae a ɛteteɛ no. Na wɔanhunu n'ahoɔden no ase. Ɛna Delila ka kyerɛɛ Samson sɛ, hwɛ, wasisi me na watwa me nkontompo. Afei kyerɛ me deɛ obetumi de akyekyere wo ɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wɔde ntampe nhoma foforɔ a ɔmfa nyɛ adwuma da kyekyere me a, ɛna mɛhodwo mayɛ sɛ onipa biara. Na Delila fa ntampe nhoma foforɔ de kyekyeree no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Nso na atɛfoɔ no hyɛ pia mu. Na ɔtete firi ne basa ho sɛ asaawa. Na Delila ka kyerɛɛ Samson sɛ, wasisi me de abeduru sɛsɛ yi. Na watwa me nkontompo. Kyerɛ me deɛ obetumi de akyekyere wo. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wode me tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nso de fra ntomaban nwora. Na ɔde akrotea bɔ mu na ɔkaa sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na onyane firi ne na no mu. Na otuu deɛ wanwono no mu akrotea no ne anwoneɛ no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛbɛyɛ dɛn na wobetumi aka sɛ medɔ wo na wakoma ni me ho yi. Mprɛnsa ni a wasisi me. Na wonkyerɛ me adekodi a w'ahoɔden kɛseɛ yi wɔ mu. Na ɔde ne nsɛm dwan ne ho daa nyinaa yeraa ne ho. Na ne kra ho metee no kɔɔ owuo mu no. Ɛna oyii n'akoma mu nyinaa ka kyerɛɛ no sɛ, Yowanka matifi da, ɛfiri sɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ ne me firi me nayam. Sɛ woyi me tiri a na m'ahoɔden bɛfiri me ho, na mahodwo mayɛ sɛ onipa biara. Na Delila hunu sɛ waka no n'akoma mu nsɛm nyinaa no. Ɔsoma ma ɔkɔfrɛfrɛ Filistifoɔ asafohene no sɛ, mommra prɛko yi, ɛfiri sɛ waka me n'akoma mu asɛm nyinaa. Na Filistifoɔ asafohene no baa ne nkyɛn. Na okurakura sika no wɔ wɔn nsam. Na ɔde daa no ne nankroma so. Na ɔfrɛ ɔbarima bi maa no beyii ne tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nson no. Na ofiri aseɛ brɛ no ase. Na n'ahoɔden no firi ne ho kɔe. Na ɔkaa sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na onyane firi ne na no mu. Na ɔse,
mefrɛ di sɛ kane no na ma woso me ho. Na ɔno deɛ na onim sɛ Awurade afiri ne ho. Na Filistifoɔ no kyerɛ no tutuu n'ani. Na wɔde ne kɔɔ Gasa. Na wɔde kɔɔbere nkɔnsɔnkɔnsɔn guu no. Na ɔyam ayuo apɔkyerɛfoɔ fie. Na ne tirinwi firi aseɛ fui ne yie no akyi. Na Filistifoɔ asafohene no hyiaa sɛ wɔrebɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ ama wɔn nyame Dagon. Na wagye wɔn ani. Na wɔkaa sɛ, yɛn nyame de yɛn tamfo Samson ahyɛ yɛn nsa. Na ɔman no hunu no, woyii wɔn nyame no ayɛ. Na wɔkaa sɛ, yɛn nyame de yɛn tamfo ne yɛn asase sɛefoɔ a wakunkum yɛn mu pii no ahyɛ yɛn nsa. Na bere a na wɔn ani agyeɛ no, wɔkaa sɛ, momfrɛ Samson na ɔmmɛgoro nkyerɛ yɛn. Na wɔkɔfrɛɛ Samson firi apɔkyerɛfoɔ fie bae. Na ɔgoro wɔn anim. Na wɔde ne gyinaa adum no ntam. Na Samson ka kyerɛɛ abɔfra a okura ne nsa no sɛ, gyaa me na mensosɔ adum mmienu a ɛdaa no si soɔ no mu, na mentwere. Nso na mmarima ne mmaa ayɛ efie hɔ ma. Na Filistifoɔ asafohene nyinaa nso wɔ hɔ. Na mmarima ne mmaa bɛyɛ mpensa wɔ ɛdan no atifi rehwɛ Samson agorɔ no. Na Samson frɛ Awurade sɛ, Awurade Nyankopɔn, afei kae me, na hyɛ me den prɛko pɛ yi nko ara. Onyankopɔn, na mentɔ m'ani mmienu yi so werɛ prɛko Filistifoɔ so. Na Samson sosɔɔ mfimfini adum mmienu a ɛdan no si soɔ na ɛson no mu. Na ɔde ne nifa sɔɔ biako mu, na ɔde benkum sɔɔ biako mu. Na Samson kaa sɛ, me kra ne Filistifoɔ no nwu. Na ɔde n'ahoɔden nyinaa kuntunii. Na efie no burigu asafohene no ne ɔman a wɔwɔ mu no nyinaa so. Na awufo a ɔma a wɔwuiɛ ne wuo mu dɔɔso sene wɔn a ɔma a wɔwuiɛ ne nkwa bere mu. Ɛna ne nuanom, ne n'agya fie nyinaa, sane kɔkɔfaa no, de no foro ba besie no Sora ne Estal ntam wɔ n'agya Manoa asieɛ. Na ɔno deɛ, obu Israel atɛn mfirinhyia 20. Atemufoɔ Tidonson. Na ɔbarima bi wɔ hɔ a ofiri Efraim bepɔ so a wɔfrɛ no Mika. Na ɔka kyerɛɛ ne na sɛ, dwetɛ apem ne ɔha a wɔbɛfaeɛ a wodeɛ wobɔɔ ho dua. Na wokaa no masom nso no, hwɛ, dwetɛ no wɔ me nkyɛn. Me na mefaeɛ. Na ne na kaa sɛ, Awurade mɛnhyira nka me ba. Na ɔdanee dwetɛ apem ne ɔha no maa ne na. Na ne na kaa sɛ, Iye na mayi dwetɛ no. Afiri me nsɛm ayɛ no kronkron ama Awurade. Sɛ wɔmfa ma me ba. Na wɔmfa nyɛ ohoni a wasene ne agudeɛ. Enti nso mɛdane ama wo. Na ɔdanee dwetɛ no maa ne na bio. Na ne na faa dwetɛ 200 de maa ogufoɔ. Na ɔde yɔɔ sinhoni ne agudeɛ. Na ɛwɔ Mika fie. Nso na ɔbarima Mika no wɔ nyame fie. Na ɔyɔɔ asɔfotaadeɛ ne abusua ahoni. Na ɔhyɛɛ ne mma mu baako sɔfoɔ. Na ɔbɛyɛɛ ne sɔfoɔ. Nna no mu no, na ɔhene biara ne Israel. Obiara yɔ deɛ ɛtene n'ani so. Na abranteɛ bi wɔ hɔ a ofiri Bethlehem, Yuda abusua bi mu. Na ɔyɛ Lewini, na ɔkɔyɛɛ hɔhɔhoɔ. Na ɔbarima no firi Bethlehem, Yuda kuro no mu sɛ ɔrekɔ baabiara a obenya. Na n'akwantuo no mu, oduru Mika fie wɔ Efraim bepɔ so. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ, ɛhe na wofiri reba yi? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, meyɛ Lewini a mefiri Bethlehem, Yuda, na menam merekɔtena baabiara a benya. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ, ɛne me ntena, na yɛ me agya ne sɔfoɔ, na mɛma wo dwetɛ 10 mfirinhyia ne ataadeɛ biako ne w'aduane. Na Lewini no hyɛnee mu. Na Lewini no penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena. Na abranteɛ no yɛɛ no sɛ ne mmabarima mu baako. Na Mika hyɛɛ Lewini no sɔfoɔ. Na abranteɛ no bɛyɛɛ ne sɔfoɔ. Na ɔtenaa Mika fie. Na Mika kaa sɛ, afei na mahunu sɛ Awurade rebɛyɛ me yie, sɛ manya Lewini a odi me sɔfoɔ yi. Atemufoɔ Tidonwɔtwe. Nna no mu no, na ɔhene biara ne Israel. Na nna no mu nso, na damfoɔ abusuakuo no rehwehwɛ agyapadeɛ atena so. Efiri sɛ ɛde besi saa brɛ no, na agyapadeɛ bi nya mɛtɔɔ wɔn fam Israel musuakuo no mu. Na damfoɔ no somaa wɔn abusua mu mmarima 2.
wɔn mu mmarima a wɔyɛ nam firi Sora ne Estael sɛ wɔnkɔsra asase no na wɔnhwehwɛ mu na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ monkɔ nkɔhwɛ asase no so. Na woduru Efraim bepɔ so Mika fie na wɔdaa hɔ. Wɔwɔ Mika fie no ho no, wɔtee aberanteɛ Lewini no ne, na wɔmanee hɔ, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, hwan na wɔde wo baa ha? Na ɛdɛn na wɔreyɔ no ha? Na ɛdɛn nso na wowɔ wɔ ha? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ ne sɛ na Mika ne me adie, na wabɔ me paa, na mabɛyɛ ne sɔfoɔ. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, bisa Onyankopɔn yɛn, na yɛnhunu sɛ yɛn kwan a yɛnam so yi bɛyɛ sadeɛ kwan anaa. Na ɔsɔfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa sumdwie nkɔ. Awurade anim na mo kwan a monam mu no da. Na mmarima baanum no siim koduru Lais. Na wohunu ɔman a ɛwɔ hɔ no sɛ wɔte hɔ dwoodwoo. Sɛdeɛ Sidonfoɔ amanneɛ teɛ, wɔte hɔ koom ne dwoodwoo. Na obi ni hɔ a ɔka wɔn biribiara mu na odi tumi asase no soɔ. Na wɔne Sidonfoɔ no ntam ware, na wɔne obi ni asɛm biara. Na wɔbaa wɔn nuanom nkyɛn wɔ Sora ne Estael. Na wɔn nuanom ka kyerɛɛ wɔn sɛ, amanneɛ. Na wɔse, momma yɛnsɔre na yɛnkɔ wɔn so, ɛfiri sɛ yɛhunu asase no. Na hwɛ, ɛyɛ papaapa. Na mo deɛ, moayɛ komm yie, monntwentwɛn, na monkɔ hɔ nkɔfa asase no. Mokɔ a, mobɛto ɔman a wɔte hɔ dwoodwoo. Asase no so, na Onyankopɔn de ahyɛ mo nsa. Baabi a asase so adeɛ biara nyɛ na hɔ. Ɛna Danfoɔ abusua no mu mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ tu firi Sora ne Estael. Na wɔkɔe kɔkyeree nsraban Kiriat Yarim wɔ Yuda. Ɛno nti wɔfrɛ hɔ Mahane-Dan, aseɛ ne Dan nsraban de besi nnɛ. Hwɛ ɛwɔ Kiriat Yarim akyi, na wotwam hɔ kɔɔ Efraim bepɔ so, na woduru Mika fie. Ɛna mmarima baanum a wɔkɔsraa asase no buasee wɔn nuanom no sɛ, munim sɛ asɔfotadeɛ ne abusua ahoni a wɔasene ne agudeɛ wɔ adan yi mu. Na afei monhwɛ deɛ mobɛyɔ. Na wɔmanee hɔ, na woduru aberanteɛ Lewini no fie a ɛyɛ Mika fie, na wɔkyeaa no. Na mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ a wofiri Danfoɔ no mu no gyinaa aboboa no. Na mmarima baanum a wɔkɔsraa asase ne kɔkɔhyɛnee hɔ faa ohoni a wɔasene ne asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne agudeɛ no. Nso na ɔsɔfoɔ no ne mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ no gyina aboboɔ no ano. Na yenum kɔhyɛnee Mika fie kɔfaa ohoni a wɔasene, asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne agudeɛ no. Ɔsɔfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛdeɛn na moreyɔ yi? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛkɔm, fa wo nsa mu awa no, na ɛne yɛn nkɔ, na yɛ yɛn agya ne ɔsɔfoɔ. Ɛyɛ ma sɛ wobɛdi sɔfoɔ ama onipa baako fie, anaasɛ wobɛdi sɔfoɔ ama Israel mu abusuakuo ne abusua. Ɛna ɔsɔfoɔ no penee soɔ, na ɔfaa asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne ohoni a wɔasene no, na ɔde kɔɔ ɛdɔm no mu. Ɛna wɔdanee wɔn ho de kɔɔeɛ, na wɔmaa mmɔfra ne afieboa ne nneɛma a ɛho hia dii wɔn anim. Wɔne Mika fie ntam twee ara yie no, wɔfrɛfrɛ nnipa a ɛwɔ afie a ɛbɛmaa Mika fie no mu no behyiae, na wotii Danfoɔ no, na wɔteɛ mfrɛɛ Danfoɔ no. Na wɔdanedane wɔn ho ka kyerɛɛ Mika sɛ, ɛdeɛn na ɛreyɛ wo na wode ɛdɔm a ɛte sɛ reba yi? Na ɔse, manyame a meyɔe ne ɔsɔfoɔ no, moafa de rekɔ, na ɛdeɛn na mewɔ bio? Na afei adɛn na moka kyerɛ me sɛ, ɛdeɛn na ɛreyɛ wo yi? Na Danfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, ma wɔnte wo ne wɔ yɛn mu, na mmarima a wɔn bo afuo abɛto anhyɛ mo so, na woanhwere wo nkwa ne wo fiefoɔ deɛ. Na Danfoɔ no sii wɔn kwan so kɔɔe. Na Mika hunu sɛ wɔn ho yɛ den sene no, ɔdanee ne ho sane baa ne fie. Na wɔn deɛ, wɔfaa nneɛma a Mika yɔe no ne ɔsɔfo a onyae no kɔkɔduru Lais, ɔman a wɔ hɔ koom na wɔte hɔ dwoodwoo no. Na wɔde nkrantaa no kunkum wɔn, na wɔde ogya hyee kuro no. Na ɔgyefoɔ biara amma, ɛfiri sɛ ɛne Sidon ware. Na wɔne obiara ni twaka. Na ɛda bɔnhwa a ɛde kɔ Bet-Rehob no mu. Na wɔkyekyeree kuro no tenaa mu. Na wɔtoo kuro no din Dan, sɛdeɛ wɔn agya Dan a ɔwoo no maa Israel no din teɛ.
nanso anka akane no na kuro no din de Lais. Na damfo no de ohoni a wasene no si hɔ fae. Na Mose ba, Gerson ba, Jonathan ne mma di asɔfoɔ ma Dan abusuakuo no de kosi asase no tukuro da so. Na wɔde Mika honi a wasene a ɔyɔe no si hɔ fae na Nyankopɔn fie no wɔ Silo no nyinaa. Atemufoɔ tidon konon. Na nanu mu a ɔhene biara ni Israel no, na Lewini bi wɔ hɔ. Na ɔkɔyɛɛ hɔhoɔ Efraim bepɔ asase ne so akyirikyiri baabi. Na ɔkɔfaa mpena bi firi Bethlehem, Yuda. Na ne mpena no firi n'akyi kɔbɔɔ adwaman. Na ofiri ne nkyɛn kɔɔ n'agya fie, Bethlehem, Yuda, na okodii hɔ nna bi, abosome 9. Na ne kunu no sɔre tii no sɛ ɔrekɔka no abodwiesɛm, na ɔde no asane aba. Na n'abɔfra ne mfunumu mmienu ka ne ho. Na ɔbaa no de ne kɔɔ n'agya fie. Na ababaa no agya hunu no, ɔde anigye hyiaa no. Na n'ase, ababaa no agya no rɔɔ no. Na ɔtenaa ne nkyɛn nansa. Na wodidi nomee, na wɔtenaa hɔ. Na da ɛtɔ so 9 no, ɔsɔree anɔpatutu, na osiesie ne ho sɛ anka ɔresim. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ, fa paano afono ma bi, dwodwo wakoma, na ɛno akyiri no, moasi kwan so. Na wɔtenatena ase, na wɔn baanu no nyinaa didii na wɔnomee. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ ɔbarima no sɛ, Penie, na da anadwo yi, na gye w'ani. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔresi mu no, n'ase no rɔɔ no, na ɔtenaa ase daa hɔ. Na da ɛtɔ so 5 no, ɔsɔree anɔpatutu sɛ ɔrekorɔ no, na ababaa no agya no kaa sɛ, dwodwo wakoma, na montwɛn nkosi sɛ owia bɛdane ne ho. Na wɔn baanu no didii. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔrekorɔ no, ɔno ne ne mpena ne n'abɔfra no, na n'ase, ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ, enwunu redwo, na adeɛ reyɛ asa. Monnɛ, hwɛ, adesan abɛn, da ha na gye w'ani, na ɔkyena mo atua nhema atu mo kwan akɔ wo fie. Na ɔbarima no ampene sɛ ɔbɛda hɔ anadwo no, na ɔsɔre kɔe, na okoduru Yebusa ne Yerusalem no ntentensoɔ. Na mfunumu mmienu a wahyehyɛ wɔn no ne mpena no ka no ho. Woduru Yebus no, na adeɛ resa paara. Na abɔfra no ka kyerɛɛ ne wura no sɛ, ma yɛmma ne nkɔ Yebusifoɔ kuro yi mu nkɔda hɔ. Na ne wura ka kyerɛɛ no sɛ, ma yɛmma ne nkɔ ananafo a Israelfoɔ mu bi nni ha kurom, na yɛntwam nkɔ Gibea. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, duom na yɛmma nkuro no mu biako nkɔda Gibea anaa Rama. Na wotwam kɔe, na owia kɔtɔɔ wɔn wɔ Gibea a ɛyɛ Benyamin deɛ no ho. Na wɔmane kɔɔ hɔ sɛ ɔrekɔda Gibea. Na oduruiɛ no, ɔtenaa kuro no abɔntene so. Na obiara a mɛfa wɔn ankɔ ne fie sɛ wɔnkɔda hɔ. Na hwɛ, akɔkora bi firi n'adwuma no afuom anwummerɛ bae. Na onipa no firi Efraim bepɔ so, na ɔbɛyɛɛ hɔhoɔ Gibea. Na kurom hɔfoɔ yɛ Benyaminfoɔ. Na ɔmaa n'ani so. Na ohunu ɔbarima kwantini no, kuro no abɔnten so. Na akɔkora no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛhe na arekorɔ, na ɛhe nso na afiri. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛfiri Bethlehem, Yuda retwam akɔ Efraim bepɔ asase no so akyirikyiri baabi. Ɛhɔ na mifiri na mekɔ Bethlehem, Yuda. Na Awurade fie na merekuro yi, ɛnso obiara mmɛfa me nkɔsoɛ ne fie. Nanso ɛsrɛ ne aduane wɔ hɔ ma yɛn mfunumu no. Na paano ne nsa wɔ hɔ ma me ne wafenaa ne abɔfra a ɔka wɔn nkoa ho no nso, biribiara nhia yɛn. Na akwakora no kaa sɛ, asomdwie nka ho, ma deɛ ehia wɔ nyinaa na me so. Abɔnten so nkwara na ɛna. Na ɔde ne kɔɔ ne fie, na ɔmaa mfunumu no aduane, na ɔhoro wɔn nan ho, na odidi nomee. Wɔn deɛ, wɔrema wɔn bo atɔ wɔn yam no, hwɛ, kurom hɔfoɔ ma busufoɔ bi betwaa efie no ho hyiae, na wɔpempem ɛpono no, na wɔka kyerɛɛ efie wura akɔkora no sɛ, fa ɔbarima a ɔbɛsoɛ wo fie no firi adi bra na yɛhu no. Na ɔbarima efie wura no firi adi kɔɔ wɔn nkyɛn hɔ kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, dabi, me nuanom, monyɛ adebɔne yi, sɛ ɔbarima yi anya bɛsie me fie yi, munni nkwaseasɛm yi, na meba ɔbaabu no, ne mpena nie, momma memfa wɔn mfiri adi,
na mommrɛ wɔn ase na monyɛ wɔn deɛ ɛyɛ wɔ mo ani so na ɔbarima yi deɛ monyɛ no nkwaseade a ɛte sɛɛ. Nanso mmarima no ampɛ sɛ wobetie no. Ɛna ɔbarima no sɔɔ ne mpena no mu de no firi adi brɛɛ wɔn abɔnten soɔ. Na wohunu no yɛɛ no biribiara a wɔpɛ anadwo no ara kosii anɔpa. Na adeɛ kyeeɛ no, wogyaa no maa no kɔɔe. Na anim reyɛ abayɛ no, ɔbaa no bae. Na ɔbɛhwee ɔbarima no fie a ne wura wɔ mu no pono ano daa hɔ kosii sɛ anim teteeɛ. Na ne wura no sɔree anɔpa hinii efie no apono firi adi sɛ ɔrekɔ ne kwan no. Na hwɛ, ne mpena no da efie no pono no ano. Na ne nsa gu aponnwa aseɛdeɛ no so. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɔre ne yɛn kɔ. Na obiara annye so. Ɛna ɔbarima no faa no too afunumu no soɔ. Na ɔsɔre kɔɔ ne kurom. Na oduruu ne fie no, ɔfaa sekan. Na ɔsɔɔ ne mpena no mu de fefaa ne nnompe ntam kyɛɛ ne mu asinasini 12. Na ɔmaa wɔde kɔɔ Israel asase nyinaa so. Na obiara a ohunuiɛ no, ɔkaa sɛ, wɔnyɛ nso ohunu saa adeɛ yi bi da efiri da a Israelfoɔ firi Misraim baa de beduru nnɛ da yi. Monwene yɛn ho mu tirim, monto ho fo na monkasa. Atemufoɔ tia 20. Ɛna Israelfoɔ nyinaa tuiɛ. Na asafo no ano behyiaa sɛ onipa baako. Efiri Dan kosi Beer-Seba ne Gilead asase. Na wɔbaa Mispa Awurade nkyɛn. Na ɔman no nyinaa, Israel musuakuo nyinaa mu mpanimfoɔ no, begyinaa Nyankopɔn man dwabɔ no mu. Wɔyɛ mmarima 400 a wɔnam anammɔn mu a wɔtwe nkrante. Na Benyaminfoɔ tee sɛ Israelfoɔ asim kɔ Mispa. Na Israelfoɔ no kaa sɛ, wɔyɛ dɛn na wɔyɛ bɔne a ɛte sɛ yie. Ɛna ɔbarima Lewini a ɔyɛ ɔbaa a wodii no awuo no kunu no buaa sɛ, miduru Gibea ɛyɛ Benyamin die no mu, me ne me mpena no na yɛbɛdaa hɔ. Na Gibeafoɔ no sɔre tiaa me, na me nti otwa efie no ho hyia anadwo. Anka me na ɔrepɛ me akum me, na me mpena no ɔbrɛ no ase ara maa no wui. Na me sɔ me mpena no mu twitwaa no asinasini, na me maa wɔde kɔɔ Israel agyapadeɛ nsase nyinaa so, efiri sɛ wɔayɛ abusideɛ ne nkwaseadeɛ Israel mu. Na afei mu Israelfoɔ nyinaa nie, momma yɛn mmadwen ne afutuo wɔ ha yi ara. Na ɔman no nyinaa sɔre gyinaa sɛ ɔbarima baako kaa sɛ, yɛn mu biara renkɔ ntomadan mu, na yɛn mu biara remane ne fie. Na afei, yei ne asɛm a yɛne Gibea bedie. Yɛbɛkɔ wɔn so ntonto so. Na yɛyi nnipa 110 Israel musuakuo nyinaa mu ne 1,000 mu 100 ne 1,010 mu 1,000. Na wakɔfa aduane abrɛ ɔman no. Na sɛ ɔba a, wabɛyɛ Gibea a ɛwɔ Benyamin sɛ nkwaseasɛm a wodii no Israel mu no nyinaa teɛ. Na Israel mmarima no nyinaa kohyia tiaa kuro no. Na wapam ayɛ sɛ ɔbarima baako. Na Israel musuakuo somaa nnipa maa wɔkɔɔ Benyamin abusuakuo nyinaa mu kaa sɛ, ɛdeɛn adebɔne ara ne deɛ wayɔ no mumu yi. Na afei munyi mma busufoɔ a wɔwɔ Gibea no mmra na yɛnku wɔn, na yenyi bɔne no mfiri Israel. Na Benyaminfoɔ no ampɛ sɛ wotie wɔn nuanom Israelfoɔ ne. Na Benyaminfoɔ no fifiri nkuro mu bɛboaa wɔn ano Gibea sɛ wobɛfiri ne Israelfoɔ no akɔko. Na wɔkan Benyaminfoɔ no da no ara, wɔn a wofifiri nkuro mu, nnipa 26,000 a wɔtwe nkrante. Ɛsono Gibeafoɔ a wɔkan wɔn a wɔyɛ mmarima a wɔyi wɔn 700 no. Dɔm yi nyinaa mu mmarima a wɔyi wɔn 700 yɛ abenkum. Wɔn nyinaa tumi to enwim ntomo a ɛmfom. Na Israel mmarima a wɔkan wɔn no, woyi Benyamin fie mu a, wɔyɛ mmarima 400 a wɔtwe nkrante. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Na Israelfoɔ sɔree, na wosim kɔɔ Betel kobisa Onyankopɔn, na wɔse, yemu hwan na ɔnkɔ kane ne Benyaminfoɔ no nkɔko. Na Awurade kaa sɛ, Yuda nkɔ kane. Na Israelfoɔ no sɔree anɔpa kɔkyeree Gibea so nsraban. Na Israel mmarima no tu kɔɔ sɛ wɔne Benyamin rekɔko. Na Israel mmarima no twitwaa wɔn so mpasua wɔ Gibea. Na Benyaminfoɔ no firi adi firi Gibea. Na ɔbɛkaa Israel mmarima 22,000 guu fam da no ara. Na Israel mmarima dɔm no miaa wɔn ani. Na otwitwaa wɔn mpasua bio deɛ otwitwaa no da a edi kan hɔ no ara. Na Israelfoɔ no kɔkɔsuu Awurade anim kosii anwummerɛ. Na obisaa Awurade kaa sɛ, mentwe mpin bio,
na me ni nua Benjamin mma nkɔko. Na Awurade kaa sɛ, monkɔ ne so. Na Israelfoɔ no pinkyɛn Benyaminfoɔ baa wɔn so da a etia mmienu no. Na Benyamin firi adi firi Gibea da a etia mmienu no. Na wɔkaa Israelfoɔ no mu mmarima 18,000 gu fam bio. Yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrante. Ɛna Israelfoɔ no nyinaa ne ɔman no nyinaa sim kɔɔ Betel na wosui. Na wɔtena Awurade anim hɔ dii abuadada no de kosii anwummere. Na wɔbobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim. Na Israelfoɔ no bisaa Awurade. Ɛfiri sɛ, ɛhɔ na Nyankopɔn apam adaka no wɔ nna no mu. Na Aaron ba Eliasa ba Pinehas na ogyina n'anim nna no mu. Na wɔkaa sɛ, Mimfiri adi bio, ne me nua Benjamin ba nkɔko, anaasɛ minyae. Na Awurade kaa sɛ, monkɔ na wɔkyena mede no bɛhyɛ mo nsa. Ɛna Israel de atɛfoɔ twaa Gibea ho hyiaeɛ. Na Israelfoɔ no siim kɔɔ Benyaminfoɔ no so da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na otwitwaa Gibea so mpasua sɛ kane no. Na Benyaminfoɔ no firi adi behyiaa dɔm no. Na wɔtwee wɔn firi kuro no mu. Na wofiri aseɛ bobɔɔ nnipa no bi kunkum wɔn sɛ kane no. Atempɔn a biako kɔ Betel na biako nso kɔ Gibea petee mu no so. Israel mu mmarima bɛyɛ 30. Na Benyaminfoɔ no kaa sɛ, wɔdi yɛnim kuguo sɛ kane no. Na Israelfoɔ kaa sɛ, momma yɛnwane na yɛntwe wɔn mfiri kuro no mu mmra tempɔn so. Na Israel mmarima no nyinaa sɔresɔre firi wɔn afa. Na wokotwaa mpasua wɔ Baal-Tama. Na Israel atɛfoɔ no firi adi firi wɔn afa. Geba bodan no ho. Na mmarima 10,000 a wɔayi wɔn Israel nyinaa mu no befiri Gibea nkyɛn mu. Na ɔko no mu yɛɛ den. Nso na Benyaminfoɔ no nim sɛ amanneɛ rebɛto wɔn. Na Awurade kum Benyamin Israel anim. Na Israelfoɔ no dwerɛɛ Benyamin mmarima 55,000 ne 100 da no. Yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrante. Na Benyaminfoɔ no hunu sɛ waka wɔn agu. Na Israel mmarima bɔɔ twi na wɔmaa Benyamin kwan. Ɛfiri sɛ na wɔn ani da atɛfoɔ a wɔama wakɔtetɛ Gibea no so. Na atɛfoɔ no yɛ ntɛm kɔto hyɛɛ Gibea so. Na atɛfoɔ no soo mu de nkrantaa no kunkum kuro no nyinaa. Nso kasasia a na ɛda Israel mmarima no ne atɛfoɔ no ntɛm ne sɛ wɔma wisie kum a ɛso firi kuro no mu sɔre kɔ soro a, Israel mmarima no nane wɔn ho dɔm no ano. Nso na Benyamin afiri aseɛ abobɔ Israel mmarima no akunkum wɔn mu nipa bɛyɛ 30. Na wɔse, Kara na yaka wɔn aguo wɔ yɛn anim sɛ kane kron no mu. Na egya hyeɛ no firi aseɛ ma a wisie kum wɔn no sɔre firi kuro no mu kɔɔ soro no. Benyamin hwɛɛ wɔn akyi na hwɛ. Na kuro mu no rehye, na ne wisie reforo kɔ soro. Na Israel mmarima no nso danendanee wɔn ho. Na nketenkete kutaa Benyamin mmarima no. Ɛfiri sɛ wohunu sɛ amanneɛ ato wɔn. Na wɔdanee wɔn akyi Israel mmarima no anim faa ɛsrɛ so kwan. Na ɔko no tu taree wɔn. Na wɔn a wofifiri nkuro mu bae no dwerɛɛ wɔn mu. Wɔkaa Benyamin hyɛmu hyiae, tii wɔn ara koduruu wɔn asoɛeɛ, pamoo wɔn kosii Gibea ntentensoɔ, owia pueɛ. Na Benyamin mmarima 18,000 totɔe. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Ɛna wɔdanee wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ so fam Rimon botan no ho. Na wokunkum wɔn sɛdeɛ ɔtase mpɛpɛ, atempɔn no so. Mmarima 5,000. Na wotu taree wɔn dii wɔn akyi koduruu Gidon. Na wokunkum wɔn mu mmarima 2,000. Na Benyamin atɔfoɔ a wɔtotɔɔ da no nyinaa yɛ mmarima 55,000 a wɔtwe nkrante. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Na mmarima 600 nko na wɔdanee wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ soɔ kɔɔ Rimon botan no soɔ. Na wɔkɔtenaa Rimon botan no so abosome 9. Na Israel mmarima no sanee wɔn akyi baa Benyaminfoɔ no so. Na wɔde nkrantaa no kunkum wɔn ne mmoa ne deɛ wɔn nsa kae nyinaa. Nso wɔtotoo nkuro a woduruu soɔ no nyinaa mu gya. Atemufoɔ Tiaduonu baako. Nso na Israel mmarima no akeka ntam Mispa sɛ, yɛmu biara mfa ne ba mma Benyamin aware. Na ɔman no baa Betel bɛtenaa Nyankopɔn anim koduruu anwummere. Na ɔmemaa wɔn ne susunsu kɛseɛ. Na wɔkaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn, adɛn nti na yei aba Israel sɛ nnɛ, aka Israel mu abusuakuo biako. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman no tuaa ahema sii afɔrebukyia wɔ hɔ. Na ɔbobɔɔ hye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na Israelfoɔ no kaa sɛ,
Israel musuakuro nyinaa mu hwan na wama dwabɔ no mu Awurade nkyɛn. Efiri sɛ wakanta nkɛseɛ agu deɛ wama Awurade nkyɛn Mispa no so sɛ, kum na wonku no. Na Israelfoɔ no yam hyehyee wɔn maa wɔn nua Benyamin na wɔse, ɛnɛ wɔtwa busuakuo biako afiri Israel mu atwene. Ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ ama wɔn a waka no ɛyerenom fam. Efiri sɛ yɛaka Awurade ntam sɛ yɛremfa yɛma mu biara ma wɔn aware. Na wɔkaa sɛ, Israel musuakuo mu hwan ara mpo na wama Awurade nkyɛn Mispa. Na hwɛ, obiara amfiri Yabes Gilead amma badwa ne mu nsraban no mu. Na wɔkan ɔman no. Na hwɛ, na Yabes Gileadfoɔ mu biara ni hɔ. Ɛna asafo no soma akofofoɔ no mu mmarima 12,000 na wɔhyɛɛ wɔn sɛ, monkɔ nkokum Yabes Gileadfoɔ no, ne mmaa, ne mmɔfra nkrantaa no. Na yɛn ni ade amonyɔ, mmarima nyinaa ne mmaa a wɔnni mmarima na nyinaa. Monsɛe wɔn pasapasa. Na wohunu Yabes Gileadfoɔ no mu mmabaa 400 a wonni mmarima na. Na wɔde wɔn baa nsraban no mu Silo a ɛwɔ Kanaan asase soɔ. Ɛna asafo no nyinaa soma maa wɔne Benyaminfoɔ a wɔwɔ Rimon botan no mu kɔkasaeɛ. Na wɔkaa wɔn asomdwiesɛm. Na Benyamin sane baa bere no mu. Na wɔde maa wɔgyee wɔn nkwa wɔ Yabes Gilead mmaa mu no memaa wɔn aware. Nanso anso wɔn. Na ɔman no yam hyehyee wɔn maa Benyamin. Sɛ Awurade ama ntimu aba Israel musuakuo mu. Na asafo no mu mpanimfoɔ no kaa sɛ, ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ ama wɔn a waka no ɛyerenom fam. Efiri sɛ Benyamin mu mmaa se ahye. Na wɔkaa sɛ, adwanefoɔ a wofiri mu no agyapadeɛ ntena hɔ ma Benyamin. Na wɔampepa busuakuo biara amfiri Israel. Na yɛn deɛ yɛrentumi mfa yɛn mma mu biara mma wɔn aware. Efiri sɛ Israelfoɔ akeka ntam sɛ, nome nka deɛ ɔde ɔbaa bi bɛma Benyamin awareɛ. Na wɔkaa sɛ, hwɛ, wɔhyɛ Awurade fa afida Silo a ɛwɔ Betel atifi fam. Tempɔn a ɛfiri Betel kɔ Sekem no apueɛ fam ne Lebona anafo fam. Na wɔhyɛ Benyaminfoɔ no sɛ, monkɔ nkɔtetɛ wɔn bobe nturo no mu. Na monhwɛ, na sɛ Silo mabaa no firi adi bɛsa wɔn asa no a, momfiri adi emfiri bobe nturo no mu mmra. Na obiara mɛkyere ɛyere emfiri Silo mabaa no mu mfa nkɔ Benyamin asase so. Na sɛ wɔn agyanom anaa wɔn nuanom ba yɛn nkyɛn ne yɛn bɛham a, yɛbɛse wɔn sɛ, monhwɛ yɛn anim nom wɔn, ne yɛnya ɛyerenom ama wɔn maako akodie no mu. Nso ɛnyɛ mo na mode wɔn maa wɔn, na nkasa sɛ deɛ mo adi so. Na Benyaminfoɔ no yɛɛ sa. Na wɔfefaa yerenom sɛdeɛ wɔn dodoɔ tie firi wɔn a wɔbɛsaeɛ a wɔkyekyeree wɔn no mu. Na wosii mu sane kɔɔ wɔn agyapadeɛ so. Na wɔkyekyeree nkuro no tenatenaa mu. Na Israelfoɔ no nso firi hɔ bere no mu kɔɔ wɔn musuakuo ne wɔn musua mu. Na wofiri hɔ kɔɔ wɔn agyapadeɛ ho. Nna no mu no, na ɔhene biara ne Israel. Obiara yɛ deɛ tene wɔn ani soɔ.